Somewhere no yamede. One more me. And it's in the near bread. You can't see this by intent. I'm passing it to my block. Yes, I may no go. And then I'll do it, my intent. You can't see this by intent. I'm passing it to my block. Yes, I may no go. And then I'll do it, my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, ni ebe me do tumpo. Akoma ejo. Obia, Baba, yes, Mrs. and then you made Bamso, and then you made. Oh, I guess you're going to go to your mother, yes, Mrs. So I know be I to know Bamso, and I'm anybody then the arm and the best I mean to. It's my freedom. I say, you want me to bed you what? Was I doing no crying too? Would they make me the Matilda? So, and then you wave on so one. Let's say I know what the idea of pray. No more much the denim. I didn't have you, Anna Canawu and some food. Let's say, woman, the partner. Let's Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe me do tumpo. Eko baby nko sivi, oh ham baby nko sivi. Ayaka baby nko sivi, oh ham baby nko sivi. Akoma dance na yet me get na all day. Akoma dance na yet me get na all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo, you never made a tumpo. Come on, me be and cosivi. Come on, me be and cosivi. Ask and TV and cosivi. And you breathe and cosivi. If Akoma that's your night yet to me, that's not all day. If Akoma that's your night yet to me, that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe me do tumpo. Oh, I thought I want Nikwanwa. Akwa ran a bisa. Miss Alfona, the soft ladies, being full of soap, the gentlemen. The baby, now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mother sounds zero. Your baby, you shot on page my. I call that no one. The man worrying rubber some worry. I'm brashing it with my bra. Yes, I no go. And then I'll do it, my intent. It's just an answer by intent. I'm brashing it with my bra. Yes, I no go. And then I'll do it, my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo,
Akoma FM. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, you never made a little Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, you never made a little Disakoma edansiyona yetimi diatina onda. Disakoma edansiyona yetimi diatina onda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mede yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mede yetumpo. Disakoma edansiyona yetimi diatina onda. Disakoma edansiyona yetimi diatina onda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mede yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo. Yamamunyina kwaba edeba kuma 87.9 FM and eye ebinada February bosume nida etoso emiensa hwedia po nyankrompo adawroma enenso papa no ede ache meni wo mienu enti yeda so ete enkwamu a na yede aseda eni kabia ena yede ehye ne di kronkron no enim wonyam esansa wono ena waye akoma mu nsam dwumadie no bre aso se awia makos mene abedwafo nyina yetenase na baabi awo bia no yede asɛm a ɛda pono so ɛde ɛtoawo sɛ wo fie sɛ wo wadwuma mu sɛ wo teka mu baabi bia da wo bia yɛne ɛna edi dwumadie yi nei kwapem sɛ nom yɛnsa ɛbɛbɔ ɛno nti ka yɛ ho pa wadawroma esan sɛ yehia sɛ obɛka yɛn ho na Facebook no ɛyɛ akoma 87 Facebook Akoma 87.9 FM. Akoma 87.9 FM. Bomodia se Facebook no ube follow yen. Na wa like page no. Waja o comment no ewo ho na wa share. Facebook no bomodia se ube follow yen. Like page no. Ja o comment na share. YouTube Akoma 879. Subscribe it. Mia notification bell no so. Ebreso you get notified. Share Emma for front so enyabi na wonom and share. Yes, so your Facebook page, your social media hono wo ya pa wa wini say there eno na yede eye bibia eno nti se wo se wo ye chitafo pa na wo dode ye bia wadama ni na se obebo modia na wa follow Facebook no na wa like ho na wa comment no wa share na YouTube no so wa subscribe na wa mia notification bell na so na etumi aboaye na fe wakoso asenim yenu nyina obehye ede amaye na Osei Chrome TV make us say ehon so edemu live pa Osei Chrome TV edem live obehye no ho right from 12:40 edikose 3 p.m. Free FM 97.5 ewo Techiman Free FM 97.5 ewo Techiman manager dache hene ene adwumayefo ni nyina yechiachia mo ewo Free FM sanso ena Niki Pizza Fan Club GHUK wonom ebo yechidom Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Buedi Presido ono so ebo yechidom nti sabre onso eka ye ho na akua koko ewo ha ena Evangelist Samuel Mensah ewo ha Pastor Julius Naba ena Face Kapa na Ishmael ena ebo me chidom ewia yi se me producer na ene de make a wini me say
Who betrays you once will betray you 1,000 times. You don't need to drink the whole sea to know it's salty. Who betrays you once will always just say say betray 1,000 times. You don't need to drink the whole sea to know it's salty. Enipa what do you hwamo ana where you wa manne obey you wa mampre bebre empemudu obe just say obey you wa 1,000 times. Eni se okoko gina po ho na wonu mponsuo ni nyina ma ne sansan na wahunu se aponsuo eye nkyene wode won sa bom se ya na de ka wo katre maso a wohunu se enkyene no ensuo no eye nkyene enti eye na wabomode a na wahwe ho yie ne wayi wa manne obeyi wa ma empre bebre eno ya asamba akwa make kire wo enti ma wani na ho woni nipa no enya aka da bi wo kristoni na emomo ahwe yie na wo beye ewo enipa ne ho kane asem ana woni ne kane ma bi ana woni no eye because na wo trust no because na woni mu se ota wachi ade nyina mu na enso so ama ne sa nipa no obesan ya yebiem koso a na emom eni da ho wa woni se ni da ho kra no ewo nyameso mu eni da ho ewo ho nti na wa ye ni da ho dia to so mienu. If you want to keep something hidden from your enemy, don't tell it to your friend. If you want to keep something hidden from your enemy, don't tell it to your friend. So what person would it be? Esie wotamfo a enka nkyere wadanfo. Ebese dan wo hunu se wadanfo no ana ye wotamfo. Ewiase ehu pa. Bomodia se ube keep wade. Woni wonya nkrompo ntem. Because wonnim se adamfo a one wonam no woni ne ka wasam woni ne ka wasumasam wo feel se odo no wonnim se woye wotamfo in disguise. Enipa pi timi disguise wo mo se wadamfo wunua na enso so na ono a na epe wodamfo wasam no a wosusu hu no obeti no wabonten no na wonim se hwan na ekoka aye eye dan na teneye wabra wa wonim se wanka nkyere wo bia wo bisa no waso ono nso anka nkyere wo bia nti hwan na edekoy wo kan ye se edan ewo aso wadawroma so wo pese wodi bibi esie wotamfo a enka nkyere wadanfo yen madamfo bia watumi a poison adamfo yen madamfo bia watumi abo obi pa se onkonkokum nadamfo ema no no wayi nani mre bi atwam wante se adamfo a wono waisa adamfo nua wone ne koba na oto nua na ohun se nua no ekoso na oma nadamfo no sika 1 billion mekaya se won soje nefa fa nua ni bi no de man no onim se adamfo nua ono na yeyie nti no oboa manadamfo no so akonkan oji sika no ode to nua no ewieye na ono so nyame adom afa wobetua nadamfo no 1 billion ede ama no okobo pa se yenku nadamfo no enipa nyo enipa trimu osumu o sede wakoma sitie no sede wo akoma pa no sede wo nipa ho do no sede wo pese obi aninye obi anigye kura na se wo waninyi ya wo pe no se obi me na kom de wa wo pe no se nipa na wo ya saade ama no ni nyina enya ni fo nenka efe sadamfo me wa adwuma na akoso na mama osika se wonsu ye bi bosia na aba chese business no flourish enti se wo yi me 1 billion de mame a
kyɛ sɛ ɛnka wo nso ɔde ma wei ɔka kyerɛ sɛ bosia na afei w'adwuma no yɛ eyi a wobɛtua ne sika ama no nti wakɔbɔ paa si yɛ nkoko no na nyankoropɔn a wɔhu no akoma mu nipa no ɔkɔbɔɔ ne paa no ɔnyɛ wudi ni nti ne nkɔm a wɔne ne dii yɛ nyinaa ɛna ɔrekɔde yɛ twa ne mfoni ɔmo hyehyɛ ho okay saa da no fa ha ne fie no wura ha wopie ha wura ha wofa ha nipa no hyehyɛ sister no ɔkɔka kyɛn sɛ hey wadamfo no a wobo ano no ɔbɛbɔ me paa sɛ memeku wo nti time sɛ ne ɛbɛba no wɔse ɔbɛbɛ fie no waba no aduane mu si hu di a na kyɛ sɛ yɛabɔ awura hɔ asɛ woadwane hehe na kyɛ sɛ tua mede abɔ sika mede awowɔ na neɛ wɔ no wakɔbɔ bena mo hyehyɛ ho ampa na damfo no wɔ hɔ a na waba yɛnkɔ no aduane ne yɛ ɔma no aduane wɔ mu si hu di wɔn deɛ ne tiri mu fae wɔ nim de yɛ ɛna neɛ aberanteɛ no ba fa kwan na damfo no kyerɛ no nso ɔde bɛpie fie hɔ ɔne polisifoɔ adamfoɔ no hu no a yɛm sɛ ɛhyɛw na neɛ polisifoɔ ɛsɔɔ no ɔbɛdi nan sɛ no wɔnim sɛ aberanteɛ no wɔ ne pictures audio koku no de sika no mema wo sɛn to ase a wowie a ne nyinaa yɛde ma no nti so ahunu ne ka kyerɛ wo sɛ wopɛ sɛ wode asɛm esie wo tamfo ɛnka nkyerɛ w'adamfo because adamfoɔ no ebetumi ayɛ wo tamfo no ɛyɛ ewiase mu nsɛm sometimes we need to open people eyes mepɛ ewiase mu nsɛm no ne ɛkɔ so bie w'ani na wɔyɛ ahwɛ yie wɔyɔnko bi kotu kwan ɛma ne yɔnko kɔ poison no deɛ nti because otu kwan agya no ɛyɛ no yɔnko anaasɛ na yɛ ne tamfo deɛ da hɔ no yɛde akoma mu nsɛm dwumadie no ɛɛba mesrɛ ɛyɛ ana wode wo message aba wɔ 0245 301462 0245 301462 ma yɛnkɔ na me nua baabi nkɔdi nkɔmmɔ maame mema wa ha ya na apɔm te sɛn pacha me ho ye yɛda kristo ase udin pacha ye frɛ me asampana abosoka dodoa na so frɛ me akos ne makos Emma me pacha sɛ ne kasa ne ma na kyerɛ sɛ ne engineers no wɔn mo aba because ma biebie ne nyinaa tutum nti sɛ ma de ane mo de asɛ mo bewura ha na mo abɛhwɛ ɛde ama me mame mo ntwi we no fa ma no enka ne ho na yɛnkɔ yɛnim ti yɛde akoma mu nsɛm dwumadie no a ɛna ɛba nti wadaworo ma bɔ mmɔden asɛ wobɛhwɛ na bibia na bibia o me pacho engineers ne wɔ ha wɔ momra ma me bɛbɔ nwom no bɛbɔ nwom bɛkɔ me nso me kasa ama na bibia ama de a ɛne na ɔmo mɛhwɛ fidie no ɛmfa ɛma me 87.9 FM pacho motemenka like what am I doing okay mame what's within pacha me din de asampana abosoka asampana pacha abosoka na dodoa no frɛ me akos okay nti asampana free hene na baaye me free takwa na wo free baaye okay awia asampana yanko awia de bonu bia nim awia men me bai bi bai ayel sa ne nan ya de akɔ doctor say aya cancer mame yanko pacho me bai yale ne nan no ya de akɔ doctor say aya cancer nti obɛyɛ operation do ka sɛ yankɔtwa scan na wɔhwɛ sɛ de yale ne tie na ɛkɔtwa scan ni wie o sɛ yale ne yɛ cancer nti
ɔbɛyɛ operation na operation a ɔbɛyɛ no yɛbusa no sɛ sika no yɛ san. Sika no yɛ san. Hey, akuya, ayi ɔde ne case baako ne ba ɔwɔ akyɛ ɔmo fa ne ma me na ɔmo nkɔ nti no ɔkɔboa ne ho wie a na waba ne mpɛ sɛ adwuma no bɛyɛ baabi ama me. Okay, ka wodin Justina Nso. Okay, Justin free him ne bae. Pacho Vitakwa. Okay, awia yi. Pacho de boko sa. Pacho me yare 7 years ni. Nti de chinchina ya hospital akwa. Ti last 2 years 2024 no. Ene yakoye surgery. Surgery na ye no anko. Ena yesande ko Cape Coast Hospital. Doctor ni so be surgery. Sika na request ni ya yenya. Chinchini baabi a yɛnyɛ sika no na yɛsɛ yɛde ba abɛdan wo ne watiefo na moaboa yɛn. Ɛsɛ a mebrɛ mentumi mpo nda. Doctor sɛ yɛ cancer adidi me nan ne nyinaa aka kakraa bi. Ɛbɛyɛ koro mɛtumi atwa me nan no. Ɛsɛ asɛm no wonya nka nwie koraa na wo mahwɛfoɔ no matiefoɔ no a wɔmo nhyɛ dante biribiara saa yɛ a wodi so a starting nti ɔmbɛsi dɛn no amate asɛm no. Nti adeɛ no starte yɛ mfie sɛ starte bɛyɛ 6 years nie. Bakyɛ starte yɛ na bɛfoa me nan n'anim ketewa bi nti ɛbaa na ɛkɔ. Ɛbɛfoɔ a wɔte sɛn sɛ mpɔmpɔ ɛbɛyɛ starte sɛn. Starting no na ɛyɛ a me nan mu yɛ me ya nti akyire no na mehu sɛ ɛbɛfoa wɔte sɛ pɔmpɔ bi saa no nti ɛwɔ mu a ɛbaa na ɛkɔ nti na mekɔ school ebi wɔ hɔnom a mekɔ school mu a na aba meba fie nso a na ɛkɔ nti saa na ɛyɛ nti ɛyɛ saa nti eduru baabi na afei deɛ ɛbaeɛ na ɛnsan nkɔ bio na saa ma ɔmo akɔyɛ surgery. Ɛhefa na modi nkan de kɔɛ mo de kokɔ meamea bɛn na ɔmo se ɛyɛ dɛn starte sɛ mpɔmpɔ na esisi hɔ no. Bakyɛ mede nkan de kɔ Hidiem hospital nti ɛhɔnom no yɛkɔɛ na ɔmo ma me twaa x-ray no ɛna ɔmo san ma me kɔɔ dwa nkwanta sɛ ɛhɔnom menkotwa. Nti ɛhɔnom na mekotwaeɛ na doctor no yɛɛ sɛ ɛyɛ cancer na memfa nkɔ kɔmfanoakyi nti ɛhɔnom nso mekɔɛ na mekotwaa x-ray no nti ɛno no na akɔyɛ sikasɛm ɔmo yɛɛ sɛ menkotwa MRI scan ɛno mekɔbisae na ɔmo se 2000 nti na sika no ekita me no na enduru that time no nso 2023 na yɛbɛkyerɛw wasi ɛna metwae na mekɔkyerɛw wasi no wie nti mewie na maame ni hanom ɛna metoa no ɛwɔ North nti ɛhɔnom na mekɔɛ na yɛde kɔɔ hospital na doctor no kɔyɛɛ surgery no. Wɔyɛɛ surgery 2024 ɛwɔ hospital bɛn Bolgatanga Regional Hospital nti ɛyɛɛ surgery na ankɔ nti ankɔ no na yɛsan starte sɛ ne yɛsan de bɛkyinkyini a ɛne yɛde baa Cape Coast na doctor no nso sɛ ɔbɛyɛ surgery. Yɛkyinkyini a yɛnya sikasɛm no yɛdi nkan yɛɛ first surgery no nti sika no bi ne hɔnom yɛkyini a mene boafo biara. First surgery no ɔmo ɛgye mo sɛn. First surgery no deɛ cost bɛyɛ 10,000. So nti efiri hɔnom no yɛkyinkyini a sika no bi ne hɔnom yɛnya sika yɛde bɛyɛ. Nti da na wo papa wɛn. Pakyɛ mo papa wɔ hɔnom. Okay, ɔno ka ho bi ɛna mo kyini ya. Pakyɛ ɔno ɔmayɛ no operation nti onni ahoɔden. sɛ wɔbɛsan ayɛ bie sika so ni hɔ abusua nso obiara nni bi
na me John bɔtoa m sɛ moyɛ m'adom na momma atiefoɔ mboa me na Enti ɔnyɛ onan no ɛwɔ hɔ a ɛyɛ no yɛ wo sɛn. Pacho, dompe na emu wure me ankasa. Emu tutu me nti esi ama me nsa sɛ ɛyɛ me ya. Meda hɔnom a ɛne makoma. Etimi yɛ me sɛ me nan yɛ me ya me Philippines wɔ me nsa ano ɛne ma ha se. Ɛna okoko. Ɛne ma ya se. patwa yɛkɔtwa scan no doctor ne kaa sɛ ɔbɛyɛ no ne nan no ɛbɛtumi awura ne mu baabi ɛbɛtumi akɔ ne yam ɛbɛtumi akɔ ne mu nti yɛanyɛ operation Ɔsɛ ne nan no bɛtumi ayɛ dɛn? awura ne yam saa yaw no yareɛ no bɛtumi awura ne yam anaasɛ ɛbɛtumi akɔ ne baabi akɔdi ne baabi nti yɛnyɛ ntɛm na yɛnyɛ operation mfiri hɔ nyɛ saa a ɛbɛsan akɔdi baabi ɛna sika no so a yɛakyi naa yɛnyɛ bi yɛabusua no obiara nni bi a ɔbɛboa me nko ara na mede ne nante na mede ɔno bɛtoa m sɛ monyɛ m'adom na momboa me na ɔntumi yɛ anadwo ɔntumi nda ɔbɛsu saa sua ɔntumi nda Nti aduane no koraa ɔntumi mfa bi ndi ɔdi kakra na wɔagya na ɔda hɔ mebae matɔ koko wanom na ɔda ɔntumi ndidi ɛyɛ ne yɛ a ɔntumi ndidi nti wo se wo nan no deɛ no aforo doctor ne ka sɛ ɛkyɛ a ɛbɛforo akɔ ne hene. Pacho, ɔse cancer no sɛ Nti wo nan no ɛyɛ cancer. Cancer nti sɛ ɛkyɛ a ɛbɛtumi adidi aba ma yɛ asese anaasɛ bi ɛbɛtumi adidi aba mo. But sɛ nso wo experience saa adeɛ no a doctor ne kaeɛ no. Minti o for osi ya na osi ne kuma wɔ me nsa sei ana ma yɛ sei ana me sei etimi ya ne ya ɔno tutu me saa ɛtɔ yɛ bi koraa mentimi ho me ana me ho me ne kɔ ntɛntɛntɛntɛntɛn. Haha yɛ Akoma 87.9 FM Onia TV nti yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ sɛ wohwɛ sɛ deɛ nkɔmmɔ no ɛsi kɔ no a wowɔ mfie sɛn? Pacho, manya 23 years. Yare ne started kura na mo 70 years. 17, 18, 19, 20, 22, 5 years ni. Ɛna madi apre ya bɛpem saa abre because of sika a wode kɔ akɔyɛ surgery no de atwa to okra no mu yetu. Omadi nkan yɛ baako. Ɛna kadeɛ to so mienu nie. Okay, nti yɛhwɛ sɛdeɛ ne nan no ɛsi ayɛ no ansa na afei yɛmmra nti yɛwɔ ne pictures time a na yareɛ no enya ɛma yɛ ɔse ɛba sɛ mpɔmpɔ ɛna bɛsi wo nan n'anim nti na mo twɛn sɛ bi anka bɛpae ɛna mo de nnuro fefa so a nti ɛkɔ n'anim no na afei ɛyɛ kɛse nti sɛ ɔbɛn sɛ deɛ sitie no ontumi ɛnante without sɛ ɔbɛkuta aba crutches hyɛ ne motium ɛno ɛna ayɛ ne nan a sese wɔde ɛnante nti sei na ne nan no ɛteɛ but doctor kyerɛ sɛ ɛyɛ cancer ɛde yɛ cancer benign tumor benign tumor ɛnyɛ yɛ asɛm o kotodwe ne dompe ne nyinaa sa tama etwa saa scan na anya nduru sei na anya ho ne nduru sei sese akɔ na nimpa na kotodwe ne wɔ hɔ sese kotodwe na asa na kyerɛ sɛ adeɛ akyi adeɛ sɛ nyinaa no adidi kɔm doctor ne sɛ ano ayɛ den ya ebetumi ama yɛ twa ama ne nan no kora bu yɛbetumi ama yɛ twa nan no agye sɛ ɔmo doctors na benign tumor no wɔn betumi akyerɛ sɛ benign tumor sɛdeɛ yɛ wɔn betumi akyerɛ mu nti sɛ ɔyɛ doctor na wɔhwɛ me na wotie me na wobetumi ama yɛafrɛ no wɔakyerɛkyerɛ mu a because obi de ne de aba no na yɛsua biribi firi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso hunu sɛ mpɔmpɔ bi nti egyasti esi wɔ mpɔmpɔ ne si wo kotodwe anaasɛ esi wo nan no wo nan ne fa kotodwe na asie kakra wo betumi akwakyerɛ ma baluti wo zoom na yɛahwɛ baabi efiti asie no ni yɛahwɛ mpɔmpɔ no sɛ bɔ hɔ baako anaa bɔ hɔ nketenkete emienu okay ontumi nsɔre nti no
ebe de se nka akonya no etwe kwa akire kakra na ye behunu ba bia pompɔ ne bɔɔyɛ ene se de start bɔɔyɛ a na nka atumi aboa ye because bra ye hwe wo bi de no na ye de ye afutuo se ba ye a wo behunu ne ntem na ameto ye nim se ya ma ye nso ya amre na che se yatumi akɔ ne ntem e de ama wo enti eye mmoa ena se sei nti wo hunu o studio where you live okay kotodwe nanim ho pa no okay I want to pump on start a boy okay a boy na eno atwetwe na asaya baby okay nti amebo bebre ebo baako na eno atwetwe empai ma ne nyakuro na ko nevi say pompo ntia na de pompo edru kra de so ni ande okay so we na ntumi ampa okay na what edru ba bi na fe de ebebo no de ansa nko bi nti ne nine no live a owo studio no say na etie say na tie nti but omo eye omo de call hospital no na doctor say eye tumor eye cancer na cancer no age say omo ye no operation first one no omo ye no na e was omo kwa de to so emienu na be 5 years ni sika omo de be ye eyasem starting of 17 years say over 23 years sika sem said ye 9 si aye no wan hwa ye betwa na da bia meka se na no se na me o TikTok wa na me hu ababa wa bia em so no ne de ne ya accident am ye twa ne 9 mienu na wo hwe fine girl a wote ho na fe de all pay ye artificial legs no ebe eno na all straight ye for say wo mo enye ne moa wo ho na onkope bi na onfa nhye sanse emotional trauma no kra no se first wo 9 na etwitwa wutumi koba na etwitwa afi na me call comment section me hu se ebi ya mama account number kakra me wonie me fa ntuma ne boaboa no kotobi we ne de ye nyantwa na ye mpenso se ye betwa ni aba be pesika na ye de akwa akoto artificial de de ahye ne ho 23 years she's full of life na ye kura ye na ye mienu ni ensa ye mienu yi na ye den na at this age sika ye de beye operation nti ye ba betwa ye de bia ye kasa ye kan se oyonko da no woda wa school no na wo bobo what ya hweda like ebia ebetumi afri baabi na aba ana mokọ ye no maame bra na wo de na obe mama bre wo ha ma adwene wo phone so ha ma adwene send audio na wo mame yi me se wo beboa me se na wo be mokọ hospital no doctor to meet say bia adekodie sei na ma ne kofa ba ye ana bibi sei na ma ne kofa ba ye wo kire mu acho doctor ntimanchire bibisa ntimanchire mente wo kasa doctor ntimanchire bibia se bibi na aye say aye bibi say ntimanchire wantumi anchire enti wadawro ma ye twen wo se aye sika ene ye gigye na ye de aboa ye nuaba no na odi akwakoye operation ewo hospital ben Cape Coast Teaching Hospital na meluchi me patch of fa and scan ne ho anwan na watwitwa ne nyina hospitals ahodo ya wakọ ne nyina fa egugu me so okay doctor ba fa egugu so mame page mo na ye nhwe nti numbers no ena egu so no o kakrawa ensa eye ne 9 na brofo na wo ka ye de ben ho anwan ne de be kasa me ka ya de ne kra ne bu befu me obesa abambo nti na aka Mr. Doctors ni bi wo ye doctor na wo hwa wo fra na wa chirechire mu na wo de amaye na ya hwefo na echiefo so ho nti ye twen wo sisi a 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 Fesika no ema ye kakra bi ensa ye fanko ye nuaba no en9 no
ɛmfa ɛmmra na wɔmfa ne ho ɛmmɛkyerɛ mu sɛbɛyɛ a yɛntwa ne nan no baako ɛmfa ɛmfiri hɔ wode ba a wode message anaa WhatsApp message anaasɛ normal message ɛde ba a yɛbɛkenkan na yɛabɔ sika no ɛdin ɛde ama wo oyɔnko da no ɔda wobɛtumi ayɛ wo ba wobɛtumi ayɛ wo nana wobɛtumi ayɛ wo biribiaa ɛno nti boa no na ɔnkɔyɛ ne nan no ɛyie Doctor Marco, mame ma wakɔ aba Major Subiniaba, na apɔmɔte sɛ Yamiado, the next watch, ɛnɛ nso ɔde akyɛ you yɛ grow fine. you grow fine you Sanity. grow fine ɛyɛ Doctor grow fine ɛyɛ grow fine mogyaduro doc yɛnkora Marco, Mamma Chia, no, what you for. Sabe, Dr. Grofan trans, Simaka Cray, before tea or pom, the Wasem. Grofan, Mojadra, the Ancasi cool, and your dear friend is to Xylem, and our fry Mojadri, and Mojadros from cool, Biobenubia, what does support the Federal. You wish I said, Doc, they cry on a bar agreement to the cuckoo, Coyedro, said the dear Cano. A Fibia, Quasi Bruni, the ship Bessio, nay cook, Adrian now, or best one, what they call. Ubisa Bruni said, you know, the cuckoo, Equia, was what the chocolate. Ye if you who say, Cocoa no the quantity or the cock, no dear chocolate no dear. Name 1% pet and no dear chocolate no. 99% akano, Bruni the year drew, or the semina, or the yanku, or the no mabibri. In the answer research, Eddie Cocoa no, a year dread friend grow fine. Na dread bow my grasono, ubi or benubia, what does support the Federal. I am what you draws from. Obisine ni subrino, or no grow from my drone and any spring won't be. Obisine no busumi no, busumi and sa, wa bra uncle hospital. Or no go from my drono, and Yamia dum sa quantwing in our jay, if you say no year, we are sweduma, we jahueduma, or no go from my drono be a kama. Obise drona do no ntiminda, obie de hwa nkromo what do you mean beto ha, no mean beto ha. Or no go from my drono, and you customer when they say, Adia chia and Adia chia, you see a bonny prum yaneno and son was sorry. Obise Bianisi wa, or the Nisabe womb sa went to minidi. Or don't go from my drono, and they would decide to move. Obiswa Nantica crab and Akoma, never body peri. Oh, one and a machine. Or don't go from my drono, and then signing a cock. Obisam pompo, near bono, near pie, near bono, near pie. Or don't go from my drono, and pomponing in our shit. Obiswa Gary, I just walk a path, no dear general. Or don't go from my drono, and now one in our again. Obiswa no go from my drono, no name say we are similar, dear boy, friend at Tenka. Copis one go from my drono, no who's a satin away, Ed. Then the dear big chum, I'm a grow fine, and so talk. Now, a baby a bag will be a negro fine shame, a menstrual disorders. In Subwom how the fear do not want to be mourning, sir, or no go from my drone, Mojanaba. The are fit no want to be mourning, son, and I dance here, but won't go from my drone, I need so. Grow fine, and won't go from my drone, the young womb, menstrual pains, and then in a chum, and I'm go from my drone. The ban nay clot, nay need to tumno, and the BBI a kama. Ubu ho yen mess and ne, which I nay tot. Yamia domunum go from my drone, and never to us kama. Ubia a family plan in a way of feeding fear me no, or training mojanemba. Ye two nifumano couldn't go from my drone, and the mojanabe drew. And the Yamia dom a bad day and naso, near the need me say I won a quechi, and I Yamia Mayaba. Now Dr. Go from a catcher say, Yankopa more baby abonini. One show mentions here a woo bit me abo. Yanum go from my drono, Yamiadum, a body and naso. And not a catcher. So go find dear, one no more, a dance ye near baby. And notice, oh dear, Uti radio no at the number no. Who share TV no so I see for phone, can be fair TV no, said the Bayako pharmacy ombre. Go find number near 0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32 I'm a for dear dance years, doc. Near Sunny and 9 HTT. Yanum go from my drone, Yamiadum, and ye who be na dear in the word drone one, and to go from my drone, and I ran. The catcher one say, you were be a friend designed to Xylem, you were drone, a boy cholesterol free lipidianum. Said the Ekano, and son of Belsa won't sat and now with 9 AOTT, no. That's how the bonnet and friend of cholesterol, no, were raw lipidianum when no what 15 to 20 years. And to who are really the baby, a doctor for to the silent killers. Did he pressure, heart attack, stroke, septicemia. Saya re bet me do akoboko. Na saya re ya Dr. Fortress preventable. You bet me sia no kwan. Tie no go from my drono. Na yi sa srade ni free ni peduanum. If it's srade
ɛfom kɔwura yɛ ntiri bi yɛfrɛ no acre saa ntiri acre deɛ ne kwan sɛ biribi afam ka mogya nipadua no ano awie ɛde ma akoma no apɔmpe akɔ nipadua no akɔ nyinaa ɛkɔ a wɔkɔ no so nyɛ ɔno kwan na ɛkɔ nnuane a wɔdidi papa na ɛwɔ mu na ɛfrɛ no nutrients mframa a wɔahome deɛ nipadua no atwetwe na ɛfrɛ no oxygen no na ɛfrɛ mogya yi apɔmpe akɔ nipadua no akɔ nyinaa ma nipadua no agro fine na nyame anyɛ wadom na sradeɛ kɔwura saa ntiri mu a ɛma mogya no ntumi nni aporo wɔ nipadua no yie ntiri nso mu ntokuro nketenkete sɛ tɛpa ne ntokuro to wɔanhwɛ ne sradeɛ kɔtiti mu a na akɔfa ɔhaw aba nomgrɔfa magyaduro no yi saa ɔhaw mfiri nipadua no so nyɛ saa sradeɛ bɛda ntiri no ama ayare kɛse a dɔktafoɔ frɛ no atherosclerosis ɛduru saa bere deɛ na ayɛ den mframano no ɛfrɛ no oxygen no ɛntumi nnuru w'adwene mu ntam adwene no so wɔde oxygen na ɛdi ne dwuma nti wɔanya ne ntam amfa ni ne dwuma a deɛ kɔbaa no sɛ adwene no cells no stati sɛ ɛwu nti deɛ so w'ani deɛ so w'ano deɛ so wo nsa deɛ so wo nan ɛwu a na asɛm kɛseɛ aba pressure tumi bɛto w'ani so wano tumi kyia wo nsa dɔmpɛ no mu nso ne da ho wontumi mpagya ɛnna obi tia fam a wosɛ sɛ watia fam so nenam ayɛ no tofo obi deɛ ɔso wɔda anadwo a ahyɛ so gya agu ne so obi kora deɛ ne ɔnom si ato no adu kɔpem sɛ ɔnom grofa magyaduro no na ne ho tɔɔ no obi sɛ ɔtena faako kyɛ anaa ɔgyina faako kyɛ a na ne nan ase pagyapagya obi sɛ ɔntumi nsi ne tiri ase fi sɛ ɔsi ne tiri ase ase n'ani ɛyi ato fam nom grofa magyaduro no ayi saa sradeɛ firi nipadua nom nyɛ saa sradeɛ kakrakra na ɛforo wo soro kɔduru adwene ne ntiri nom na adwene ne ntiri ne pae a doctors wanya stroke agya wo koraa ne sɛ ako ato dɛm yɛba da bi ebu sɛ ɛho sɛ wotumi kɔba koraa na te sɛn maako na yare ako ato hɔ ɛyɛ yie grofa magyaduro no sɛdeɛ aka ɛyɛ preventable wobɛtumi asia no kwan nti fa grofa sia no kwan ansa na saa yareɛ no aba abɛto nyɛ sɛ ada korokora wobɛkɔ hospital doctor bɛka kyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ ma ɛfrɛ ne sodium ɛkɔ soro nti nkyene yɛtua wo cholesterol level no kɔ soro nti namono anwa mɛni biem sugar level no kɔ soro nti afei deɛ asikyire yɛtua wo woyɛ bɛrima a wotwi mu tan woduru saa bere yi a mɛma sɛm no bɛkɔ fam ade ntira bɛrima no ɔnwui na mmom mu ahoɔden no deɛ nipadua no wagye ama akoma no sɛ ɔmfa mpɔmpe mu mogya no sɛdeɛ bɛyɛ a mogya no bɛtumi adi afurusɛ no yie nomgrofa magyaduro no ɛfiri sɛ no ne aduru a wonom a ɛsa wo yareɛ no na ɛsan siesie nipadua no ma nipadua no ɛyɛ kama ɛno nti ne ato aduro no dini grow fine nyini kama nyini fɛfɛɛfɛ nyini na saa bere a wode wahoɔden nyinaa tu susu pɛ sika yi ɛnkɔtɔ mmerɛ bi a wadu wo mpagyin fie so wonsan sisa sika no ɛnkɔtɔ pressure aduro wanhwɛ yɛbɛto wonom grofa magyaduro no a ɛbɛboa wo asiesie wo nipadua no ama wo nipadua no ayɛ kama nti wowɔ hɔ nam sɛ wo nsa no yɛ titirikyii wo nan no yɛ titirikyii grofa magyaduro no woapɔ so nyinaa yɛ wo ya wonam nyinaa yɛ wo ya ɛduru anadwo a ɛnna ɛde nna wotumi nna bi wonom grofa magyaduro no a biribia bɛyɛ kama wonante kakraa bi no wabrɛ na wakoma no ɛɛbɔ pɛripɛripɛri grofa magyaduro no sɛde bɛyɛ biribia bɛyɛ kama baabi yɛtɔ aduro biara wobɛnya bi atɔ yɛnnua maa nom aduro nti moato yɛdini Dr. Mensis prɛko pɛ deɛ mfie du no ntumi mu ne nsa ɔnom grofa magyaduro na baa bɛduro deɛ ba a wɔte yaw deɛ ba a ɛyi clot deɛ ba a ɔntumi nyina deɛ ba a yi sɛ soa no kɔ hospital no ɔnom grofa magyaduro no biribia yɛ kama yɛnnua mɛma nom sɛ yɛka kyerɛ sɛ bɛrima yi obɛrima no nyɛ dompe de hyɛm ɛyɛ ntini ɛna mogya nam mu nom grofa magyaduro no sɛde bɛyɛ a mogya bɛtumi afa wo ntirim yie na afrɛ ɔbɛrima no a ɔbɛgye wo so sɛdeɛ yɛka no baabi yɛtɔ aduro biara wobɛnya grofa magyaduro no bi atɔ sɛ yɛ pharmacy herbal drugstores yɛn akasa so nam kaa ɛkyini ɛtɔ nnuro no wohyia kaa no a na watɔ bi na mmom sɛ wopɛ bi atu atɔn na wɔ Ashanti region ha Kumasi a mesrɛ wɔ akɔtafo New Road PFA Pharmacy wopɛ 1000 cartons wobɛnya ama wo Misty Herbal ɛwɔ Mrom Apidanko Mrom Kolinako Ashtown Brezerico a Kewo Tinatex Sofolai Pure Live Wabuakwa have me wɔ Asafo Pole wobɛnya bi Sax Herbal Patasi Blockhouse ɛna ne so Patasi wɔ Costa Pharmacy Pampa so Yellow and Rory Mamukom Smart Herbal Boase Santiago and Crime for Moko Kashi Drug Lane Kingswalk Herbal Tinatex Nanaboache Angel Ruta Repass Halos Omina will go fine. Asama for Moko Ekus Pharmacy House of Drug Vidama Obenya go from Majadrono in Koko Hillside when a friend Isaac Drugstore Obenya go fine. Sunyai Capeba Mosaic Greenlight go fine or Tachima Video Depot Obenya go from Majadrono Brekum Dr. Clement or main station Obenyabi Gaussen Pharmacy or Kufuria Obenyabi Takwani Pristia or was a video fee go fine or Takra the crisis the answer when I'm afraid of Poche Krakra Ubinyabi Wa Obroni and 1,000 pharmacy Tamale Pike Mobila and they would do Borga sister course provision store was who MTN main office or
enim hɔ a wodu hɔ a wobɛnya bi baabi a ɛto aduro biara wobɛnya grofan mogyaduro no yɛde nyame adom yɛde nkonwanwasoɔ bi aba a yɛfrɛ no grofan ointment maako nyamboa next week ba bɛkyerɛ wo honam baabi a ɛyɛ wo yɛ biara wode hyerɛ a na ɛkɔ wonum grofan mogyaduro no wie a wode grofan ointment no atwitwi baabi a ɛyɛ wo yɛ biara wotɔ hɔ a wobɛdaakyi a ahwɛ a gye sɛ yɛbɛbɔ prom ansa na wasɔre baabi a ɛto aduro biara wobɛnya saa mmienu nyinaa atɔ grofan mogyaduro ne grofan ointment baabi a ɛto aduro biara ebi wɔ hɔ mmerɛ no a yɛbe tigye number no ne yɛnhyerɛ kwan 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yɛyɛ a yɛanom grofan mogyaduro ne yɛde grofan ointment ne twitwi ne deɛ yɛka grofan a ɛnyɛ so agye so a ne sɛ it makes you grow fine. Yamika Wibia, that's a ne, Yabasia Aba, near Betua, addition. That's a ne, Yabasia Betua, so Ampa. Aha, Eye Akoma 87.9 FM on your TV, or Sacrum TV, Facebook, Akoma 87.9 FM, YouTube, Akoma 879, Bomodi answer also Obebaso Ebie, and Yane Yeniaba, your friend Justina, Meboa, and Eddie and Combo, Justina, and your 23 years now. Yade bi aba beso ne nine ama ebra wonom edekɔ hospital no the doctor can say eye cancer na cancer no obonidin beluchi ya na wo de atoso de amame wona we makenkan no wo mo ebekenkan bia kama ede amaye na the doctor can say pempeso na akoduru no se wonom anye nine na one ye betumi atwa nine no ede afri ho na sabre no ya wokɔ enda doctor say so ma anya yade no efroba na ya se na efro ebeba ne soro abeka ne nsa na nokwasem se afro de aba na ya se ho no ene ne nsa no meaning say yade no edidi enipadua no emo hospital de wakɔ ene ho enema a yɛtwitwa no eno ne yɛde gu TV ne so ɛde amamo na mo nso matimi ahwebie no sese de aduru no aduru bunu mu Justina yamoa no ne nan no yɛbetwa na sisia na onua bi asende me message ɛna ɔno nso ɛka me or say please I'm also victim of the same problem yɛde bet Ismail Ba producer ba yɛde bet to TV no so na ono de yetwa wanya sika ankwankoye no wase said your sika na borofo ni nie wase please I'm also victim of the same problem on lastly they have cutting my leg but if they can refer to her to Kolebu radiotherapy for Akoma enti no waso ono de ne de yetwa ye wanya sika ankwankoye the same problem enti producer me pese me de message no the message no ma wo na mo de to so ma omo ehunu obi dia wo de aba nti yenua ba no ene sade yenua ba ma yi kasa ne de no yetwa no eye serious one sha baby a edidi kro no a afro ni na ya se ho na aba ne nsa no mse ya anya ne ntemu a de ye betie no enye nti ye hwɛ sɛ ye betumi aboa wo kakra wa sɛ na wo de support no de wo de beba bia no ye begye de hia no se aboa no na adru amount na ye hia na ode ebekɔ no nti ebi na ɛda so no we ye ne nan no wɔkɔ ye a wo mu etwitwa scan ne ade no de wo mu eno na ye ro no enti fabra na membo wudin no okay ma membo di kakraba Gideon afenyo Gideon onyame onhyraw se wahunu Justina mobo Nuruddin Alhassan Nuri onyame nhyraw se wahunu ne mobo afi 2026 sanso ena Gina Enterprise de wako Gina Enterprise ekọ Sunday kakrama yenua bay papa 2026 onyame mobro hunu nto so we ye the first enipa ayeje ne nkwa save your life na ya na project na ye Akoma mu Nsem dwumadi so no we na di nkan
ɛnyɛ abere biara na me ne bɛrima bi mɛgya padeɛ wɔn nyinaa ka program ne ho ɛbɛn nyi fidie ne mfiri wɔ ate na Justin na ekɔ school no na wɔnim sɛ dabi pɔmpɔ bi yɛ bɔɔl wɔ bi yɛ ne paayɛ na nkɔfa asɛm amrɛ no ɔno nko adeɛ bi bɛba abɛbɔ ne kotodwa nim amena akɔyɛ cancer yɛase wɔnyɛ sika nkɔyɛ surgery a yɛbɛtwa ne nan ato wɔ bi nɛ memoro so na na akua mmoro so Ismael mmoro so obi a mmoro so ebia na wode na nkɔyɛ wei pɔmpɔ timi bu obi minimu pɔmpɔ timi bu obi asom kyɛ sɛ ewiase no yɛ nneɛma bebree enti sɛ wote ho sɛ na obi de ne deɛ ba se ya ɛnyɛ kyew na nyi TV na radio ne mfiri hɔ ne nkotie deɛ obi nso ka no story na wanhwɛ yi a na dako ne bi bɛto ba sɛ wotie yi a kɛmpɔmpɔ ne si wo a na sɛ bi ebi bɛsi wo ba bi no ka bɛhunu sɛ mehwɛ bi ɛwɔ onua TV ose krom TV metie bi ɛwɔ Akoma na wɔn so ayɛ ahwɛ yi okay Malvi Abdul Malik Jessica Nyaminshraw Comfort Ababeidu we ye ni adoye ni wachi wakoma penti Esther Constant Kwawo osoro nya wadom Joyce Odro onyame favor Alhazan Yakubu onyame endom wo Lina Nyavo Nyaminshraw Rosemond Mensa Ofosu onyame enye wakoma so ade ma Evans Edu osoro ensane enhwew Samuel Banfo Samuel osoro enye wokese Isaac Afedo ninu abema Afedo onyame onhyiraw ne wo yefrum ma oyere yefrum ma umu Jundo Yusuf onyame ente nanimo enkyerɛw Bismarck kwesi ansa Bismarck osoro nye wado Muniratu Yakubu onyame onye wokese Mina Adams onyame nhyiraw Alex Joe over the counter nyame nhyiraw pa enenia wodi aba ode ba na yabo wudi no Justina eba na uko school na wo san ugina san Justin me wie JHS na start ensu se woni mo se nyame beye what's na fi ache Baluchi se wa ma wa tension amadwumadi esu no wanya kasa no wo wo ho nyina meyi wo mu nyina asi nche na aka wo ne computer no ko a Pacha mako meba ada na wo so just say Manda de macha minzimimpie kasa go fidie no mami Manda de musa minzimimpie mi wie school gra mi go check me results once me minzimisan go check ipie wada dem wa che ontumi mpie adan wada dem like for bear san ya wontumi mpie nkɔ ye de wasa wo ye so 2023 na mi wie school that time ne de na kakra by every one no minzimimpie nko be bia de bia mi se dem na se kra de me try se me ku me umpo wo ya dan wo try so be ko ho be hye ho akɔfo adan mi so senye se na minti yare na tete be me tontai enye se na wo tsie ya de na ama na basa momfa ne picture no nto so mame ne picture no momfa nto so mame sabe na ositie no ya ene ontumi mpie enti what try say edro na nka wo kɔ se kan na nka wo de kɔ wo ho aku ho minti ngwa bonti mi try senga minya drama no so minti mpie nti okaso banuma ndurawu na mikatse onya botere na bibia ye yamiasa wabre ye wabre yantiminda o muntumi na anadwo ye senche obesu ontiminda ochia no wo fama no wasale no tia konyomu oda ontiminda wasina koma ne hometi
Obana bre. Nti sɛ wote hɔ na wohwɛ no anadwo wontumi na wo nso asɔre te hɔ ɔbata yɛ na wo nso sɛn na wofili honam like Mintimi wofili sɛ mintimi koraa. ɛne ɛsɛ wɔpɛ so wɔku ne ho deɛ wonyaa no koraa wo like wonni w'ani Menja no. nti si dɛn na Mene ne hyɛ dɛm saa kɔpem sɛ adeɛ bakye ma ade asa. Mintimi ngya no. Meba na bere o. mame mo numbers no oni adɔfoɔ baabi a wohwɛ yɛ bi a yɛgu so Muye bobo. Mini obuafo bia. Mi kwa o. Mini obuafo bia ka me po. ɛyɛ sua ka no mo ɔboafo ankoma kɔyɛ boafo ni baabi a ɔma di akyi akyɛ o ɛnyɛ nne o wodi yɛ akyi ne yɛ wɛn Na mo wo Eze TV so. exactly ɔma di akyi Afini o ye ba off last year 4 months. last year 4 months mo 4 months mo hɔ na mo baa hɔ pachani. akyɛ ɔma di akyi akyɛ Ba kumasi Ti sɛ nka wɔn mo- ya moyɛ dɛn ya ba kumasi bachini ya TV station ya kwa. Ya kwa yes omusi omubo obi. Ya kwa TV station ni na ya kwa kwesitire. Ya kwa loss. baako koraa deɛ Mm, yɛkɔ Ya kwa babia. baako koraa deɛ yɛkɔ ma ɔmo pamo yɛ Mo koraa pam ne yɛ. nsa bobɔ table so Table sɛ so. yɛnkɔ Sɛ yɛnsɔre firi hɔ nkɔ sɛ yɛboa obi wɔ TV obi no so da. mɛtena hɔ ma Na yɛmmoa ɛsɛ, no oh, nti yɛn nso yɛmmoa yɛ. mebɛka ma asɛm koraa wama me aka. ɛnyɛ wɔn mo o Wama me maame aka o. ɛyɛ a na apaele gu ha Hmm. apaele o Ɔpam yɛ na masɔre na mesu kɔ. Hey. apaele sɛdeɛ apaele gu ha yi saa na apaele wɔ baabi a ɛdɔɔso yɛka sɛ akora 5 years holy in heart mɛboa ɛda hɔ ɛno nti yɛnhwɛ o so obi foforɔ de bi ba adeɛ ne yɛbɛka sɛ bi gu ha nti mostly ɛyɛ a na ɛnyɛ yɛn na mmom sɛdeɛ wo ne nipa no bɛsi akasa no ɛno mpo koraa de abotɔyɛ mu ba Ɔno koraa because deɛ nipa no ɔhaw na ɔde ba nti ɛkɔyɛ sɛ yɛ awerɛhoɔ ayɛ bebree wɔnka nkyerɛ sɛ saa bi deɛ da deɛ hɔ. ɛnana kura yɛ adeɛ paa ne yɛsi na obesi no wakasa no yɛamoa wo but wokɔ no wohunu sɛ sa nka yɛnyaeɛ a nka yɛbɛyɛ atiefoɔ nyɛ nnɛ wɔma asan akyɛ paa ne tam biara nso na nnam sɛ wɔma kɔ baabiara nidasoɔ nie no nti na yɛhwɛ su no ɔmo su audio ahodoɔ ɔmo yɛ ne su no na kyerɛ sɛ yɛgye yɛn ho anyɛ ebi a na ɛyɛ yɛn ya na ɛbɛnam yɛ so a yɛbɛtumi aboa wɔn yɛsrɛ mo madaworo anya biara ɛnɛ yɛ Tuesday nka nkwankodi na awɔtwe deɛ na ebi a ɔnom kɔ na ɛnan no wɔtumi akɔyɛ wei ɛyɛ cancer yɛ a aba ne nan ne mu ne kotodwe ne mu nipa no message na ɔde maa mi no wetumi de ato so beluchi fa to so ma mi nkyɛn na nipa no ɛde saa message no ɛbaayɛ nti momfa ɛnto so ɛma yɛn na na atiefoɔ nyinaa nhwɛ bi na ɔmo nkan bi na yɛhunu sɛ ebi nso ato obi pɛn a wɔn ne deɛ no yɛtwae ɔmo twa ne nan no ɛde afiri hɔ yɛ asese nansini ɔyɛ nansini nti ɛna ɛda so no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm a ɛda fam ɛnyɛ asɛm a ɛda fam nti moma yɛn nyinaa yɛ support yɛ ba no 23 years na ontumi nkɔnkɔyɛ surgery no mfiri hɔ na yɛntwa ne nan no na ɔte ase mponi a ne nan num ne nsa num abrabɔ no yɛnhunu so ne yɛbɛkɔ akɔyi bi de afiri hɔ wokɔyɛ anaasɛ wobae wokɔe anaa wobae afei ne yɛkɔtwa ne yɛaka sɛ yɛpɛ artificial legs de ama no anaa ɛneɛ na yɛbɛyɛ no saa berɛ yi na yɛtumi asave no ne nan no wadaworo ma metwɛn sɛ wode ɛbɛba 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530
507-849. 0530-507-849. Mame ko na mema minya bema MC asaibu akwaba MC mema akwaba Marco mejo so na promote saying nyankopon adaro mana mo so e nyame adom eho ye pa ye de nyankopon ase pa MC Marco yimeshi aketu bi ada yimeshi aketu ada aro hosem se wani hunu ya ebi ade e ka no beka se onti ase but anodin papa enipa moa se emre nipa te ase ni nipa hia moa we nya to from de mo bi eni hobi ma me nua be ma because nipa nti ni nipa wo ti no obi your papa was me nya nkopon no obi your pone was me bonsam e che se nipa nti ni nipa e wa asase so nti nipa moa na ye ofasi eni enuan ho ntimi nton areho mako nkopon beye mako nyankopon koso no nhia mo mudwuma pa amudi emagana ne asante manyina ene awia yin so ye de nchia kese ebe free Dr. Ba aso ye edi ama yahwefo ene yatifo enyina dane da nyina ye transia ne ye board dawuro akawo se wo yade na wodi chinchiri wo yade na amenne watoba ha chese ne wo ye onwo hwe nyi no eno ne ye ka cho ze hwe wo yade no hospital na fako fi se nipo bibiri edi yade chinchiri ba bi enye yade no hospital ne ho enti yade no de kwa no asade abepemfie wo de kwa no asade abanachi ba na futuo amede ma on se wo yade aye beka ho asem no ne hospital anana yaresabia eni ba hospital echamfo ba enyarwa nyina bedwane ho na betimi de saa yade no aba amiahwewo ama wonso ho ato office nipa wa na nwina ma hunu se yade bo wa betu wa na montemo a awieye ne no ma wa hwa yade ne de bebre wo no na de nsem bebre na ebro nti na a wote ase a ye kan yade no ho asem a chewo na awie bo mode so betu wa na mon na de beba be hia Dr. Ba na fo ya hwewo ama yade no afri ni padua no ye number ye didi dwuma 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba ewo Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital no na chi anewo ana nkranso ye was Pinterest Road 18 Junction e wonso ubehu Dr. Ba ewo ho dane da nyina mpanimfo kan o se obi benya wa ne firi yade ama me ne wanse efiri yade mpanimfo na se kumu yade ansa na yade ni bekun akun so obetimi akum yade wo nipadua ni mu age se Dr. Ba adansidi e wo yaso ye ho adane da nya ye boso ka kire no se wutu anamo se wo haw ewo wudompe mu dia enya baabi ani daso wo pa na eye ba hospital edi enti ne yakasa ye wonimdie ewo nro won haban ya yede kutia yade a abe nipa wudompe ana wo kasa mu titi obi ani kotodwepa eye ne ya obre otete ohahai da bia ya na me de futu ma nipa bebere se entna won kasa wakote ahwe ansa na wo kotodwa yo ya dabi ye wo yade etese arthritis ebetimi atena wo kotodwe ni mu akoha kotodwe no ama kotodwe ni mu abiebie ase gregre na cartridge na nyankopon de to kasa ni mienu anim se de be ye madompe mienu ntwe no yade ne kokana na ahase ewere enti na me maami bi ni di nkomo me papa bi de o kan se okwa ya sabia bi yese kwan abeda ne kotodwe na ni mesrawo enye kwan ya yeyi ne baabia wo eye yade na ye kan ho asem no o cartridge na o gregre na dakasa ni mienu anim no eno na arewia ma ekwan abeda o ma dompe mienu etwi dompe enu nti na dani dan nyina se obetinka obehu se okotodwe no ahyase se eye o yapa obi die nso ahyase se enhoro ana obi die nso de awie na ba menne wonam na esu kekra obi die nso de na de achia ne nan enti obehu obi ni kotodwe ye ne ya menne wadani bola gafo ne na ba ko agye ne ho enu obehu obi ne na ba ko aka ba kiri mu abaya ananta ni nyina gira se onya arthritis yade ni kowura ni kotodwe num asen wampamua de ntia wampamua ne se ototo nro bi wo baabi a na enye yade ne ho aduro enti onom na ekina bi na adwo no ade beche na yade na saba eno na Dr. Ba se ukotodwe aye keka nyina no yade bi abamu amana chi a se ye de sa honhoro sa rewe ni nyina no esanse ye won haban ya yede tutu nipa ukotodwe so ema haban ni bowura kotodwe nim ema de arewe bia na etimi fifi ba nkom dia na wo se obi ani kotodwe anani ni no
ɛyɛ de yapa no ɔmfamra Dr. Baa aso ɛyɛ hɔ efisɛ dan ne dan nyina yɛka enipa bebree tu ho anamɔ ba wohwɛ aburokyifo a ɛba amanɔnefo a ɛba na kyerɛ sɛ agye me nsɛm kura efisɛ ɔmo ate kakwasi buroni kurom deɛ nkɛ hɔ ne nnuro ɛne nneɛma bebree wɔ nanso ɔmo ahuru sɛ hɔ no ɔmo pra yɛ dadeɛ ɛna ɔmo de bɛdwɔ so nipa wokotodwe ne nipa yɛde dadeɛ ka wokotodwe ho a nanteɛ ne deɛ ɛmma biem ɛno nti Dr. Baa se tu anamɔ na bra na fa wokotodwe mu yadeɛ ama nnɛ sɛbi wontumi kora nante nkɔ baabi a wosɔre ano aka wogyina hɔ ɛnyɛ ye wotra sɛ ɛnyɛ ye ɛnam ma nɔɔma ɛwɔ sɛ woyɛ bebree no ɛntumi nkɔ n'anim ɛsiane wokotodwe nti nanso ɛna me ne wodi nkɔmmɔ sɛ wobɛtie na wabɛhyɛ ne nso anidaaso aba a Dr. Baa so a wobɔ wura hɔ a obi a ne kotodwe ayɛ ne mfie bebree ɔde ba Dr. Baa hɔ a ɛyɛ bosome na awɔtwe mmienu wobɛhu sɛ yaw ne ɔhaw bia no na afiri nipadua nim na afei ho atɔ enti na awie mesrɛw me maame bi a wote fie me papa bi me nua baa bi a wode ɛda ne da nyina wote Dr. Baa nka nanso wobu anua agu ɔsom sɛbe ama ne wo kotodwe ne yɛ ɔyɛ kɔ akyira ɛnnɛ deɛ tie ne yie na kyerɛ Nyankopɔn yɛ adomafo ani kyerɛ yaso ɛyɛ hɔ na deɛ ana meka kyɛw ne sɛ Dr. Baa kotodwe a yɛhwɛ nyinaa no woma kotua sika kakraka bi daabi ɛnwene saa sika ho efisɛ sɛ wokotodwe ne yɛ ɔyɛ ama adeɛ kye deɛ na wɔ sika da ma kora pens no wobɛte nanso wotu anamɔ de bɛgye adupa de bɛyɛ ma wo yɛw no ne pens ne ɔhaw ne amanneɛ no firi nipadua no mu a wosu bɛnya ahoɔden anante akɔpɛ sika foforɔ de aba abɛka ho enti na awie yi obi a ne ni ɛyɛ ne ya ne kotodwe yɛ ne ya kora no ebutu so no kapo no ebutu so no akɔhyehyɛ nkyɛn baabi a ne nyina no wode ba Dr. Baa aso ɛyɛ hɔ a ɛsiane sɛ yɛwɔ nhaban wɔ nubra ɛwɔ ɛnɔɔma a yɛde yɛ nti yɛbɛhwɛ wo ama ne nyinaa akɔ da bia meka kyerɛw sɛ yadeɛ ka wɔ atu ho anammɔ ntɛm abibifoɔ pɛ wei na ɛyɛ me dodo ɔno anim sɛ yadeɛ wei na ɛyɛ no ɔno anim sɛ nnɛ n'akyi kasɛɛ na ama ɔda a wɔna ɛnso na ɔde te baabi gye mpayɛ Bible na yɛdi akyi no sɛ yɛni dua no ba yɛmfa ahaban nsa yadeɛ ɛkyerɛ sɛ nipa yadeɛ a ahaban bɛsa no yadeɛ ɛmpayɛ hia ma nipa dasani biara na mmerɛ a wobɔ mpayɛ no na wotu anamɔ de honam mu di abɛka nipadua no enti wakyi kasa sɛbe emu abiebie ama na wo fa akyea ama na wo mu ako a ama na wo kɔ kɛtɛ so a wontimi na wo nipadua mu nyina wakyi kasa dompeni nyina tutu ɛsiane sɛ wanya yadeɛ ɛwɔ wo spinal cord no tie na hyɛ ne nso sɛ ɔhaw ne amanneɛ ba wo spinal cord mu a ɛno ma ɔde bɛyɛ bebree ɛbɛtumi ama nipadua wakyea ɛbɛtumi ama nipadua wo mu akoa ɛbɛtumi ama nipadua wokɔ kɛtɛ so a wontimi na ɛbɛtumi ama ayɛ bubuani abubu agu fam a wontimi kora nsɔle nante ɛsiane yadeɛ a abɛwura w'akyi kasɛɛ nim nanso nɔɔma a mabobɔ so nyinaa no sɛ nnɛ wɔtena hɔ a mebi aka wa ne nyinaa Dr. Baa yɛ ho adwuma first wobubu agu a ɛbɛmo asɔle second sɛ wakyea a ɛbɛmo atene ana afei wokɔ kɛtɛ so na wontimi na ne nyina ɛbɛtumi ahwɛ wo ɛsiane sɛ yɛwɔ haban a yɛhyɛ aseɛ ɛde tetɛɛta nipa w'akyi ɛma ne bɔwura kɔ ha kasɛɛ no kɔwura kasɛɛ nim ɛkɔma kasɛɛ no yadeɛ bi ɛkɔpam no ɛyɛ dompeni ye enti obi a ne kasɛɛ no emu abiebie ebi afra tena bi so kasɛɛ no bi akye a ne nyina no wode ba Dr. Baa hɔ a ɛsiane sɛ yɛwɔ nnuro wɔ kasɛɛ nnuro nti woba yɛbɛhwɛ wo ama wakyi kasɛɛ brɛ mu no yadeɛ bi ɛwɔ bia akɔ ɛna no maame bi baayɛ hɔ ɔbaayɛ hɔ na yɛ ne ba ne nan mu dompe na abu sɛ pen na ɔno deɛ Nyankopɔn na ɛboa no sɛ ɔde kɔkyini baabi kakraa bi na onya ɔyɛ lɔki ɔka ne ho sɛ daabi papa yɛ deɛ a wɔyɛ me bɛyi deɛ wɔahwɛ awieɛ no yɛbɛtwa me ba ne nan ampa ɔbaayɛ sɛdeɛ na kasɛɛ no asi ayɛ afa no nanso Dr. Baa gye kasɛɛ no ɔde ne nsa bɔɔ yɛ ɔhwɛ na kyerɛ sɛ kasɛɛ no ahoɔden wɔ mu ɛnkwa dɛ wɔ kasɛɛ nim yɛtenetene kasɛɛ no de ahaban to so ɛnam ne wodi nkɔmmɔ yi maame yi bɛyi atumi ama ne kasɛɛ no gyina kama amene ahotɔ aba ebia na wotie me o maame wo papa bi wanya nkwanhyia ama ne dompe mu abu ne kasɛɛ mu abu mesrɛ tie nie Bible baabie no ɔkyerɛ sɛ ataa maame na ɛntwɛn nan daabi sɛ ataa maame betumi atwɛn nan no wɔ nimdeɛ ɛwɔ suahunu ɛwɔ saa de kuro nim ɛyɛ kurom ankwa ɛyɛ na ɛmo wa sɛ aburokyɛ ɔmo ho ntaafo ana ɔmo wo enti obi ehunu sɛ ne nan kasɛɛ na abu no kasɛɛ yɛ ade a ɛho ɔna enti sɛ wɔnhwɛ kasɛɛ yi a daakye bi no wobɛka fam enti obi a ne dompe mu abu no fabra die onim kasɛɛ ana dompe toa ɛte sɛ Dr. Baa oba yɛ sɛte bon na dompe na ne yɛde ahaban ato so na afei ahaban na edi dwuma
ewo dompenim enti na wie obi a ne dompe ana ne kasa ho aka sɛ ye ne siremu sɛ ye ne namu sɛ ye ne nsɛmu ba bia ne dompe ho aka bia no ɔmfamra Dr. Baa obi die ne dompe ne mu nanso ne nan ana ne nsa akɔwa amena frichi ade a ɛyɛ paa no ɛyɛ sa obehu sɛ mogya bia betata ama wo ti pensi paa wo de ba Dr. Baa ne nyina ye bɛhwɛ ama saa ɔhaw ne amane no afiri wo so enne wobeti obi ɔte ma aposo yɛ me ya me nkasa mu hweme me nsa we nyina me momo anana yɛ me ya me nan tabresi fom nyina yɛ me ya me to me nan yɛ nto me dompe ne me nkasa mu nyina hweme ma me enkosi da bɛn ana abɛte saa asɛm we Dr. Base bra na sasabro ne arthritis no enyenya wo dompe no enti so ama me amfa nura nkeka na de bia wobɛte yaw ebi wa wobɛte ne nɛ ɛkyena wonte obi wa wobɛte ne bosome ade akyi a wonti biem saa na ɛkɔ so bɛbɛyɛ kakra no wobɛhu sɛ ha nipadua no adokoro dompe na ama fe akɔyɛ kɛseɛ ama agye wo ho anyi enti obi a na apɔ so yɛ ne ya obi a nɛ ɔpagya ne nsa mpagya obi a ɔde ne nɛɛsi wɔ enye yi no ne nyinaa yɛ Dr. Baa so ɛyɛ ɛnɛ ɔsɛ yɛm kuro na ɛtete wɔ yɛ Dr. Baa kɔmpa ɛyɛ Dr. Baa diabetes ne dambɔ ne twerɛ yadeɛ nyinaa no ne nyinaa wɔde ba Dr. Baa hɔ a ɛsiane sɛ yɛwɔ nnuro wɔn haban nti nyankopɔn adaroma yɛbɛboa no yɛyɛ yɛde kasa no aba awieyɛ awie die hia no sɛ wobɛfa Dr. Baa nɔmba no na afei dwumadi a yɛdie no wafrɛ na wɔba na yadeɛ no yɛn nso yɛahwɛ wo ama yadeɛ afiri wo so yɛ nɔmba no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and yɛwɔ 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Baa ewo Kumasi Atonsu Abobo Aban Hospital n'akyi ana nkran so yɛwɔ Spinters Road 18 Junction hɔ ɛwɔ so bu sɛ obi abɛhu Dr. Baa hɔ awie yɛdi nkɔmmɔ awie me sɛ ɛnwene wɔ yale ho ɛnwene sika ho baabi a motɔ paa wɔ asomdwe wɔ no ɛyɛ ba mako awie nyankopɔn nkɔ so na ɔnyɛ mo kɛseɛ amen nyame onhyira wɔn so paa yɛda se aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onia TV Osai Krom TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno na wɔhwɛ na wotie no na ansa na yɛkɔ na yɛne Justina ɛne ɔmaame ɛna edi nkɔmmɔ na yɛnuaba Justina ɛbra okɔ school no JHS ɛna mpɔmpɔ ɛbɛbɔ ne nan no ne kotodwe no anim ɛbɔ na pai ɛbɔ na atwetwe nsɛ nɔɔma mpɔmpɔ yɛ bia ekowie akyira na ɛbɛbɔ yɛ no antwe biem na afei ne nan no ɛho no ɛyɛ ne ya yɛkɔyɛ a yɛsɛ ɛyɛ cancer ɛna abɛtɔ ne nan no mu na wɔn mu akyini ne yɛyɛ hɔ koraa no wɔn akyi na ba yɛ hɔ paa yɛntumi but deɛ akɔduro no sɛdeɛ doctor si kan sɛ yadeɛ no ɛgye nsɛm a ɛbɛsɔ ne na yɛ ase na aba abɛsɔ ne nsa ɛba ne sɛ yɛ a ɔntumi ɛnante nokora ɛduru hɔ nti ɛduru hɔ saa no yɛahwɛ yi a na afei ne nan no yɛbɛtwa obi deɛ ɛna yɛde ɛto TV ne soɔ no message obi de baayɛ ɛna yɛde to hɔ sɛ kenkan bi na ehunu sɛ bi ato obi no antumi ankɔyɛ na ne nan no yɛtwa deɛ a na kyerɛ sɛ yɛn nua baa no wasi kwan no a yɛde bɛtwa ne nan no emu ɛno nti yɛn nyinaa yɛ mmoa na yɛntumi ɛnhwɛ na yɛnkɔyɛ ne saa operation no nti numbers no ɛne yɛde ma mo no wɔkakra wa bia ensha wode ba yɛbɛbɔ din no sɛ nkakua bɛtena mfimfini hɔ maame a nkemani bɛgye papaapa bɛgye akonya no mfimfini hɔ maame a nanka agya yɛbɔbɔ a na yɛhyira wɔnom atuoni John Jabaa wɔno ɛde ne deɛ aba atuoni onyame nhyira twumwa 94 enterprise deɛ ɔde ne deɛ kɔfa hɔ onyame ɔnyɛ wadɔyɛ Janet Nkrumah kwe deɛ wode aba no onyame ɛma no nyɛ mmɔho bebree mfama wo gifti tɛtɛ kwawo onyame ɔnhyira wo okay Khadija Ochre onyame nhyira wo Mavis Asante Day onyame nhyira wo Believe Owusu onyame nhyira wo Ganata Security Services onyame nhyira wo ba ɛna Techak Solomon onyame nhyira wo Richmond Esuman onyame nhyira wo Prosper Nketsia onyame nhyira wo Agnes Asantewa onyame nyemuye Paul
Boatin Dria, Yamisha, Ofei Ansa, Yamisha, Steven Mensa, Yamisha, Philip and Francis Ventures, Yamisha, F. Biney Enterprise, Yamisha, Bertha Beatrice Agboyo, Yamisha, Violet Ajo Maunyo Date, Yamisha, Comfort Denchira, Yamisha, Fatih Hamid Sinari, Yamisha, Onyame Onshaw, Shram, and Frederick Ofori Mensa, Yamisha, Amaglo Richard, Yamisha, Aishetu Aicho, Yamisha, Amina BM, Yamisha, Mabel Kusi, Yamisha, okay, Onyame Onshaw, Shram, Kwedu, Yamisha, and for Ziatu Inusa. Onyamisha, Onyame Nshaw. Yamisha, Yegu so yane ne di nkomo but yane ne di nkomo nyina no na onso wode eba yabebubo edi no kama yade abrebi ade aka no yesipo yonko da ene woda mame obi bia ni ho a na woda yadwene second bi ba ne so tumo bi beto ni trim de ban luke yade bebre pompo de ye ka pompo asemo a etimi bo obia hwe wo ma oni omo wo fi pompo bo mo ha wo ye seti nkuto kakra ne fatale so ma no ti ho ahwan kakra ne fatale so ma no boto de be ne fatale so ma no aposo mpo ne fatale so ma no wo behuna na pompo ne ko erade so wo hu ye mobo pa o wo de tale so a ne ko hwe obi de akoye cancer nti se eduru se yi a nse cancer no so da be ye wo mu ahodo bebre na cancer tokoto enan mu de yade ni bi ho a eya na ye ba cartilage ni so o si eya dan edidi work start work cartilage ni so so ye nya doctor it's not ya ma try say eya na nsem say no ye betumi anya doctor bi a mpempi no na ye sua de kakra ye besua bibi kakra de because ye ne amamie bibi boy ye ne de nsem ya na ye ti wona ye de ubo nsa o ye ya ne ya fa duro kakra ne ye de asrasra so na ye ti ye ba bi we de ye bekọ ene we de be ye say nti ye de nka bibi say ba ya na nka ye sua de kakra ya ne sua de kakra de free ye hunu se bibi e ba ye ma ho na hu bibi wo yonko bi ho a on pentem wa on shedan kofefa nuru a wo pe emfa nkoso efri se edru se ya na akoye den na akoye ahomte na edru se so etumi tu obi a etumi tu obi a se omo so te wo no omo hu se ye normal because ye ti hwe se pompo timi boye bibi timi siwu ebi kura ha omo wodin bi omo sa de friend no kura de tasi kotodwe so pa enti wadwene kura nkoso se bibi ebetumi aba bedru se ebe ye cancer se ye to ye nsafro bia enije ba ye ne mo na eje de sere ba ye ne mo de ba ya ba usay na program netie bia bebe bia ye de bramo na eni penti na eni pawo se enye sa ana mami ene ne baby wo ho anka akra no ko so onko sha na ho konfo onko mo de ko da ye nyina ade a ya fere wo kra wo fie na ade a fere ne se wo be pie akosresra de se wo bi nkoa wo kosra ye den me kosra me ba no wawu na me ye ne den enfa so be ne wo so ena desre so eyo oda wona nti so obi ankasa dia ne ben si bra na dua wono nso ntumi nei de ope no ni open se ne bayare na odi ni twa kwan na o hyedem na o su ni ejojo ni owura ha na wo sene ha ade a eya wiase pa no na wo hwe wo ba nanim na wo se ebi da ho onko no onko what bi da ba tan bie ni ho obeyesa obie ni ho obeyesa nti sa mere eduru se ya wo na aba ya nke ebeye nti ono so ye ono so aba nti kakra wo na adoye so de nyame ne hira wo ye nim adoye ho nhira ye nti ase da ye be ka se nyame hira wo na kwan ya nyame de wo befa so o de hira wo no de e wo nyame ho nti ono di obi beba
na wɔde obi ba a wo wayɛ deɛ ɔno nyame ka sɛ yɛ no na wafa so ayɛ de ɛhyira wo nti wɔ sɛ wo yareyɛ no me yareyɛ wanhwɛ me ɛkɔm de me wama ma aduane ani nyankopɔn yare da wo ntumi nhwɛ nyankopɔn da na wɔpɛ sɛ wɔhyira wo a wɔde nam sɛ yaa so ɔyareɛ bra bɛhwɛ no wotumi hwɛ wo nua sɛ yi a na nyankopɔn de afa so ne wɔhyira wo nti biribi sɛ yi ba a na wode aba na wabɛsɛ obi bɛsɛ seedi ne bi awurade mesrɛ wo memma yi memma yi awurade bebree awurade memma yi mesrɛ wo obi deɛ na pɔmpɔ sii ne nan soɔ no akɔyɛ deɛ nte sɛ nti me so me saa ho me so meyɛ dɛ mmɔbɔ na waba abɛyɛ bi wo ba nyinaa na abɔ mpa yɛ gu so na wobɔ mpa yɛ gu so awurade hu me so me mmɔbɔ me kora me deɛ yɛ a mesɔre a meda nyame ase sɛ obi tumi didi yɛ sika sɛ ɛhia no yɛkɔyɛ no operation afei ne mu nyinaa hwɛ nneɛma a wadi akɔ wo mu dɛ bia wosɔre anɔpa hwɛ nnuane a wo ne wo mma bɛdie yɛtwi tɔ no yɛde mmɔmmɔne ato mu nkasɛɛ egu mu nyɛ nkasɛɛ nketewa nso so ebi nhia wo da ne nyinaa yɛ wadɔyɛ a woyɛ ne nkakra a ne yɛ kasa nyame nhyira wo so obi tena ase sɛ madome wo ma ne yɛ adwuma a adɛn na wobɛyɛ adɔyɛ wo ne yɛ kasa nyame nhyira wo a nyame nhyira wo nti yɛ dɛ ya ɛbɛyɛ adwuma me se bra bɛyɛ bi 2026 awurade wei ne afɔrebɔ edi nkan a woyɛ enipa bi apɔmuden anaasɛ ne nkwa mu because wogye nkwa o contemplate sɛ ɔbɛ hyɛ ne ho akɔmfo maame ada wɔ biara ni hɔ no obetumi ahyɛ ne ho akɔmfo ɛna wogye ne nkwa yɛnhwɛ mfoni yi a ne mfoni ntama no onya nyareyɛ no bɛlu kyi fa to so maame tama no onya nyareyɛ no ne mfoni na wo de yɛmfa nkɔmpɛ ne wawie school ne mfafo na ekɔ school wɔnyare ne o fine girl ɛna ɛnkane no na menti sɛ ehwɛ ɛnkane no na enei obia ɛnkane no obesu ayo yare deɛ mese sɛ wonte deɛ ɛya wɔ wo widie mu a wonya nhunu deɛ ewiase yɛ dɛ ɛkɔ na sɛ wote nhunu yare sɛ deɛ wo widie mu siti a so a wo so nyina ɛnya ɔno a wo hwɛ ne mfoni na hwɛ ne mfoni wɔhwɛ ɛnkane no sɛ deɛ na wo sitie ɛnkane no wotumi kɔba ɛnkane no wotumi yɛ deɛ sɛ sɛ wɔyɛ na ɛnɛ ɔda hɔ ɔsɛ mada hɔ mama wabrɛ ontumi mpie mada hɔ mabrɛ wayɛ dɛ ontumi ankɔhwɛ ne pipa no sɛ woyi sɛn gyesi wantumi nti ɛyɛ na tama no ɔnyare mfoni na da hɔ no na yɛmfa nkɔmpɛ enne yi a yadeɛ na ka dɛ na to dɛm a for 5 years ontumi nsɔre ɔda faako woda dɛm a wohyɛ dɛm a for 5 years yɛmfa nkɔmpɛ ne mfoni no na hwɛ deɛ yadeɛ etumi ɛyɛ nipa saa brɛ no ana ɛyi cancer yi nya mɛtɔ ne nan mu no wonie ɛna fɛfɛɛfɛ na ene nso onie o wabaabre by force uhuna wobɛka sɛ wo uhuna bɛka so wanyini 30 years 35 years not akwala akra wabaabre by force yadeɛ nti yadeɛ yɛ o minua yadeɛ yɛ o enye easy yadeɛ yɛte ano nima yɛ ni hunu na no papa bi ɔmode ne ba yɛ me fa papa no ho sei saa afɛdeɛ makoma nyinaa bɔtɔ wotumi so wabɔ funu no wɔnam ebusua pesika ne de papa ya kɔ hospital wɔn mɛkyi ya baabi a wɔso wɔn kyi ne fa bia no wɔn mɛkyi na fa wɔn mɛnya mmoa ɛtɔ da bia na ɛyɛ ahomti o baabi a wɔso wɔn kyi ne fa wɔn mɛkyi ne ya ba abɛsi ɛmoa mfiri baabi a mo sɛ saa bere mpo ɔte ase osu awu ɛno kora ne minim saa bere pa minim ɛno sɛ emu ɛya na ahomti emu ɛya nti bibi ba se na yo wo mo a wasa wo de bo a entwentwen wo na ase na ewiase adana meka me say true happiness so all sorry na wo ma obi nso asere that is true happiness so wo sorry na wo ma obi nso asere wo smile na wo ma obi nso asmile
w'ani gye na wama obi nso ani agye. That is true happiness. Ani gye na no ano no. Enipa baako ani gye a wonko a wo de yɛhwɛ sɛ wokum nantwie baako na wonko a wo hyɛ fie na wonko a wo wie. Obetimare. Wo besi da no wawie. Wo ba wi abewu. But sɛ afoforo gu nkyɛn na wɔn mo wie na mo sɔre a wokura ani gye. Yɛhyira wo koraa. Agye sɛ obi aboa wo ne wadi. Ɔno nko a. And the man yet obi dear Barney a poor people. So, Sunday as Nana make cousin or escafo plan out. But in my own passage, one young woman. I won't so the inquiry may be a because what's it my uncle? You can't scaffold about Kwame despite, yeah. But mine always go. Papa. You can't pay the day. No crown of Panica, you know. And pay the day. I'll cry, you're born in 2 ways. No, the no, you know, I come, I'm able to answer it. Nanka walk of physical there be that. Na nya busuana kwa no mo review see yet ye anya ne yaso ye bodi nti ye nyina ye nka ho kra ne ye kai na busua no fi se wa mo asesi anka e bia nkomo de beduru ha kwasem nti no me no say ye di pa de mama de bia because so we say o person di ye no akokumi pa de ye what okay we see people de say Ghana no wetin see kuma say sin kan we see sumia ne be dia na attack pa de o be say we ya di yes I ye na pay akwesi and ye ne die but say genuinely na me shout na mama san no we na wo because sumia na wo be do o motiti wo kan de enko fo we o ma o fa fo fe e wa kola ni ti so no they am ka say o ye pania wo adunu shop na we be card na wo ka che say kwa me papa yi ma no na just o ma ye boss no kwasem na wo ye boss no obi ansha wase obi be card one na wo na na just na ye boss yo o ta ni ko be inside wo na ti die me ye je de wo shia no true no omo so didi true no omo nya ba bi gina e na ma wo yi shira na ye shira e na ma ye hwe nti se why ye na se o ma obi ya bia this can you do so no show busuani bia no person na ya so so nyina ya de o ye ba no eno ne ya so so ye ni aba ye mo na said ye and I always said what said the ya na we are say na that's the we are say ya I can say wa wo sika o iti and ya said they are wo be boa ama ya solve na di number 1 Ibrahim Amade o ye me se ko bi ga ni dia oni sa asem no be boni dia kwaso bi no kwaso ni di ti papa tu abusua corona o ti bowle mu aji o mo banan kwasi o be boni di sa na ka tiro bi se me ma o dia e kase ama nyese ya why mo say ya na ma udin ye kase o be boa ye ya wo bon se udin no ya mo number 0245 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 0530
0530 0530 507 507 849. 849. Yebusu twen wo kakra bi ensa. Yes, sir. 100 cedis ni nsa. Yeje. 300 ni nsa. Yeje. 500 ni nsa. Yede sayare. 1000 ni nsa. Yede sayare. 2000 no Yede je nsa. nkwa. Yede kwa kwaje nkwa. Yede ji ababa wa fefefe ya. Wosi a wenye ske betwa ne nan. Yede kwaje nan na si ho. Yede yesi yam ye ntwa nan ne wie. Baby. The nipa na ba begina was me pay artificial legs. Na fe na comment section ye bisa for account number my wa bre betumi aye 9 ka say. So we benya artificial leg and ti say wo 9 na esisi ho. Nti yesremo madawroma obi abedi na dance wo se we anya sika nkwaya ne de ye twa that is say serious sika de ho edi no nti ye betwa oboa aha ye ntwa wadawroma yenkeka yensase wodi ye fabra ye wi abebobɔ ni nyina kakra wodi ye fabra ye beboaboa ni nyina kakra na no wonim ne yetimi ye doda nti ye twen fa wodi ye bra sisi a Mama Congo na pomote say nyame adom eti ase na me fa bibia nkyerɛ ye na me bin sresre sika se bede koye wa bra me nya bia mani da so asen na me nam akwa ne nyina ye adwuma sister eje wayate yam kure metia wa hwefo ne otifo ni matnase Mama Congo na metnase ya na menyaji de bia me kasa ya bra ya so ewo akoma eni onieti en ya bra mo ewa en kai wa testimonies bebre na kadako enu kwa ne ba be bossa na ya sori na yeko sansa dansi ni na doso Congo adwuma edi no ebro ya adwene enti asenso ye honomani yare adwuma na ya na musu adwuma na bibia ye kama be me nya ne chefa wo na oba so enya ne die wo na ya na mema ne bisa ye se mani ti so mani emro mo so ntencha he yes ramo we be ma akwati Congo nche ba bia sebia aya na santo ho wo sho ase stand to ho mfa ntwitwi na nka ti se de ma bi no fo ase on se ma na omo nya yo mo no fo ase ya na nka on sa na ma bi sho ase te bon pa konkone ne sho ase konkone aha yeah oh omo ya we the man ya we omo kra ya we mama nto no mo fa nsi so Nsem yeah we adwuma ya mo fry numbers no we adwuma ya pa mo fry numbers 0249 01 71 0249 01 and 0204 61 we have a makaya assembly na me ba ma ko program so at Central Police Station na ko pake na me see ya me ba me dem nim so obi ani me ba me the police for be 9 ba o mi tell some say Congo ra no mo tie mo fra me Congo ra o mo ka Congo ra kra me wan de pro wan ba ko be so me nsa na me ti gira mo say anti ya fro no wonte I want to give it so I was sa ko ye wa ma game na me ni abre me ko to ko na o sa ko go ni ya kama pa na me sa was o use o mo putu no yeah o mo yeah no mo the form na wan sa no ma she aboa wo mo pa o putu no so mo putu no mo she na hit ba o mo na e bi o mo ro kra na center ba o mo na wan na se ne na ho kra e say dia afọ no wan e wo sa kala but o mo the Congo intimate this sasa e ma no e ye kama e ka fa ma be me bia which is security box e ye wo so ko kwa na e say dia ne na ntam ho no e ho tie apropos mi ya Chinese ne bi wa ahodo a wa che joint wunim mi say me akrokro tietia na mo so ya akrokro tietia na ni mi tira wa me ta wa jino me to on mi say ya ni e sia pepe I say you Congo hey China ni na ko use Congo manager no eni are ka eni e ho konchi an Congo Congo ne be say wa da wu say dey wonder o come on some me let it be na na let me say this I want more kasa o so na to Congo intimate
will be one for mobile. China ni kura ni wa China, dance. you know. Sir, I'm the swing now. I'm saying I come upon no more with the Casana. No more with you for say, ah, it's it. From one was I no more back. Over the Congo, this must see a boy infections. Was it for a crown or a crime and more clear. I near bet you was already no skin, not a canning. But I was not Congo intimate in one, a canning yapping. It's a Congo intimate in it, dear. I say, ain't it? My insight, not one more to ban and the amount of the assassin, simple. Ura a form on mono, a boy rap when you pay it. Come home. And not your way skin. Say you come from underground. Now you appear on a more. Oh, a bit me very video. A boy to me at 2 push was a two push on to me 2 push up and I'm reading one. Now, when I'm your henny, would you be enough to home? But one day say to go, Nina, yeah. It's what to Congo intimate. No, I want to say, the pop back, it's me a problem. What yes, Congo intimate. Then I brought for part of me in a mocha. May say, me what me phone back or so, me what China near. One cassa I jingle. At the Amaya for Congo ointment. At the member also the Koyanina book. May ye be at the more. One cassa did Congo ointment, and what does it? Say, I do warm. It was so be to me, it should be. And then one more with you. Or with me for a say. My number's now with the tomb from him. A day, I know what's a liar now. Be brave, let me say. Your voice note that was Lady Baku was Saudi Arabia. Or my brother was so a voice note in this, and fact, a of fresh station was say, on your name and number, my personal line, I'm used to, and for man. Timothy and the man, one of the man, and you run of friend, and I'm a single pancho. Or quote, baby, you told rap, or when you be. No, say this or directing a brother. But then the brother number, a man, I'm a friend, and Chenny baby or could be walking your box. Now, yes, your box no good, baby. It's a much room you man half. I can't afford no more something, you know, or recommend you should be an or sign a baby. Ah, if you walk on a man, the brother, little bit at the brother. It's a couple intimate in the Yamako. And you can't say you want dance here. And you make testimonies. I get now she see a trouble to what? I have to remark. Think of some baby. Said the year Congo once a mamma for 2 a good one. Men try on me see about a be a give 2 feet. Say first aid. What they for 2 feet. Say first aid. And then crack the top you should Congo catch a one number. I say, Koto Congo be embraced. I crow junior high school too. Just no, I never can. I can't, you know. When you soup creams, I would run my meal tata and Cosaga or you should Congo. The beer was about shop about Koto Congo. A friend with the woman would say, I never can a Congo in our man. It's who your banner with one name, with one name, with one name, or dice idea, and never thought. When no crumpan, with one name. As I know, or than a 2 cheap name, the 7 on what you cheap. So we was all cut to say, I can't what you wrong. So who's all of you also betting? Would you tell what Papa Yadis will you go on? Your question. Oh, area is say a Maya name. My name, we can see my Robert now. Who must I be waiting after when them come out? They won't me the war back. But then you crap or how to be banned. It's yes, no water. Congo intimate, Diana over Sikakume. When you could go into now the Tianapa, now the Tianapa, now the Tianapa, now the Nafi one them why you free. Every you know one them when you're free, you're not my hotel, but so see one. What I say, it's a Congo intimate there, come up, Friday. Did you want to see palm when you're doing it? And then you think I said, I can't man, never be free to. Now you have a packaging cabinet to me. Oh, you both swim, Miss Samwada. Getting in answer how much never pump into the suit. So, this is a Congo to go to the bottom. Also, I know told me as I say, we need me at him. For number in a frame. Also, we need be or more than a frame. So, what's the man Kuna Sawo, a Kunamonia Pro, a Kunamonia and so obey, a Kunamonia stretch mask, or we get you poopy. Yes, I repair scan one, mammy. On top of being one betting a yama, I think Congo.
Your number is 0249 0249 01 71 01 0249 0249 01 71 01. Baby, I will be a open is been wow, dear friend. They are direct baby. Who be the name grateful for being from say, I know your Congo, Congo, Nidia, and no need me at 10 why a dear Banua. I share a yet me case and nanny jacket mono. Blue and white. Yeah, Congo fair. She won't say your telephone numbers. Never be a 0249 0249 01 01 71 01 and 0204 0204 61 61 Mama Congo me the see I Nyame inshallah papa Mama Congo Akoma 87.9 FM Onia TV or Sacrum TV Akoma mun Nsem dwumadie no eno na wo hwe ene yenu aba Justina eno maame na edi enkomo wo mo ha wo nyina ene se ne nine pompo started se bobo no kakran ko wi akire no na che se akwakoye cancer omode call hospital no yese ye cancer na aye no na cancer no so ono mo behia sika ansa na ode akwakoye surgery no nti watena wa 5 years ni ne fa no womura aye boni tokro bia mu wawura aha no kra no wabaha afinie afe na abrewa yi pomakwa mu ye hwe situation a wanhwe ya ye nuaba no nia ebesi tie wasa ye boa no na ya mfra ya nka nche se wawu ni aba beye eni ade oketu wa bi ensa nti yeguso hwe wanim se ene obe support na yetumi akwa ye ne surgery huobe eni ene na wotwe kra ne te yetimi anya sika no na wo mo koye surgery no a megidi se enka ebeye ye denke eni beje ho pa enu nti wode wo kakra wa ebeba na yabo udin no ede amount 0245 301462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 Elvis Amuafo Elvis Onyame Onshraw Ali Bakar Ventures Onyame wa okosandi sikama yenuaba no nyame onye wo adom Malik Mona Onyame onye wakoma so ade ma Isa Ayama Ezuma onyankrompon tinanim enchrew Beatrice Onyame onshraw se wehuno Fozia Emobo Udino Justina Emobo The Graft Kofi Asante Onyame enye wakoma so ade ma wadoye nti Andrews Opoku Onyame in favor Stella Ofebia Sosa Nyame enshraw Alex Zozenu Alex Onyame onshrawonso Christiana Ama Abuaje Onyame nyi wobuafo mama me Grace Akwele Onyame enyawadom Princess Rabi Fusaini ensure wadoye muma Onyame enfa enkame Weston Akofi Okanse Weston Onyame ensure Stella Nana Tenua Tete Onyame emo ho ban afe 2026 a yewomu Mary Caroline Noy Mary Onyame ensure wo yefunu ma Gladys Akosua Sandon Gladys Onyame ontinanimu encho edino ena mebobo no wona wo boa yenuaba no wonso ye twen wo san ena wo de beboa kakra bia ensa wo 50 cedis ye beje 100 cedis ye beje ye boaboa no a etumi keka bom ekoye ne surgery no sebeya ne nan no yentwa because of cancer enti mame nko na mema menua be makwaba be me na mema wakwaba na pomotu san okay eye Kingdom Herbal Center Yenro tatashe ya yedi aba ho dawuro ne yebebo no Kingdom Garlic capsules ne bitters no eka ho Kingdom Ginseng Power capsules eka ho Tremendous capsules ema de no Kingdom Co capsules koko benkeni ni nyina onunum bia ebo be me na yenkwa yo abusiafo sene ma ku eka no no Pacho Kingdom Herbal Center for and then so ya to mo fie mu no me ba say ya sene me kan say me am ti hey Dr. Penny me na me boa emema e wo Ghana na emema omo ayemre e wo pam emema omo no yiri mu hia omo ntimi nye omo asede se emema na de sa enema na eba no ene me bobo so kakra
deɛ ma bɛrima ɛyɛ mmerɛ wɔ mpam bɛrima de yere wɔ no ho a ne ho tumi nsɔre no ɛdi kan yareɛ nketenkete bi wɔ hɔ a ɛha yɛn woyi enyini because woyɛ bɛrima wonyini kɔdu mpanin fie so a ahoɔden a nkane no awɔ no wonya saa ahoɔden no ebiem nti enyini etumi ma bɛrima ɛyɛ mmerɛ ana afei yadeɛ bi te sɛ ɛyɛ asikyire yadeɛ diabetes no ɛno nso so etumi ma mmarima no yɛ mmerɛ sɛ wɔanhwɛ ɔgyina ne die mu yie na wodidi na afei deɛ wobɛhu sɛ wobɛdwo nsɔre na ayɛ asikyire nko ara no a ɛno ɛma ɔbɛrima mu ɛyɛ mmerɛ ana ɛyɛ bogyaborosɔ so nnuro no a yɛde me ma yɛ no ɛno nso so tumi ma ɔbɛrima mu yɛ dɛn ɛyɛ mmerɛ obi a wɔwɔ high cholesterol ɛno nso so no etumi ma yɛfrɛ ne sɛ ɔbɛrima no ehu yɛ mmerɛ obi a obesity kyɛ sɛ wɔfu so wayɛ kɛseɛ mmorosoɔ ɛno nso tumi ma bɛrima ɛyɛ mmerɛ awareɛ mu ntɔkwa awareɛ mu atete awareɛ mu anigye obi a ɔyɛ adwuma kakra no wabrɛ no ɛno nso etumi ma bɛrima ɛyɛ mmerɛ ɛwɔ mpam ana sigareti num bebrebe nsanum bebrebe afei ehum ɔbaa tumi wura ne ho kyerɛ bɛrima na ne ho adwodwo na meka kyerɛ wo sɛ saa nneɛma yi a mabobɔ so nyinaa no papa me nua bɛrima me wɔfa me nana sɛ ebi ne hawa aduro ni kingdom ginseng power capsules ɛno na mede ma wa ɛbɛboa wo ama watumi agyina wo nan so saa aduro wei na ghanafoɔ mmarima di ho adanseɛ sɛ ei ne ti na adu papa sɛ ɛwɔ hɔ ana yɛyere mu yɛgu yɛn ho anim ase de akyerɛ wɔn yi kingdom ginseng power no ɛyɛ mmarima aduro a aba a ɛboa yɛn mmarima a yɛayɛ mmerɛ ɛnɛ kingdom ginseng power nti no ama aware a na egu aware a na enyinya nyinaa no asa asɔre agyina nti hawa me bobɔ so yi sɛ ebi hawa copper kingdom ginseng power capsules ni bitɔ na ɛmoa wo na nyi wo haw ɛma wo timi gyina wo nan so na yɛ bɛrima mu ɔbɛrima no sɛ te sɛ dɛn awu kodwo tɔ no kingdom ginseng power ɛbɛma ɔbɛrima asa asɔre agyina ne nan so ɛne nti ɛnɛnɛ matoa awie baabi a wɔ bia mesrɛ me nɔmba no na gu tv no so no fa nɔmba no mu baako na frɛ me na memboa wo na mentu yadeɛ no ase mfiri nipadua no mu ɛma fi sɛ yadeɛ ɛya yadeɛ nti hwɛ nea wawie yadeɛ nti ama nneɛma nkɔ yi ɛma wo na sɛ woyɛ bɛrima me ma wo kingdom ginseng power no a na mede cold capsules no ayɛ dɛn aka ho cold capsules yi ɛno no ɛyɛ ma obi a wohwɛ me anaasɛ wo so wotie me na wowɔ koko no ɛyɛ amaman ɛdɔre wɔ yɛ nipadua mu a na asisi ntimi mu kwan ɛkɔba saa na mogya no ntimi ne afusa no yie wobɛhu sɛ wowɔ hɔ na woyam atim woyam tim wogya wo nan a wobrɛ wohwɛ me wotie me baabi a wɔ biara no sɛ wogya wo nan na wobrɛ ansa na watumi agya wo nan a ɛyɛ koko kɔpɛ kingdom cold capsules yi bi ɛberɛ a wobɛhyɛ aseɛ sɛ wo no yɛ adure no ɛbɛma watumi agya wo nan afei wobɛhu sɛ baabi a wogya wo nan fa no wotum wɔ kwan no na wɔyɛ wo hene wotumi titia na hɔ ayɛ kuro afei wobɛgya wo nan na mogya na ɛba ɛnnɛ ɛmaa ne mmarima nyinaa no wɔmogya wɔn nan a na mogya na ɛba ɛyɛ koko nti ama ɔbaa bu ne nsa a na menstrual pains na yɛase ɛhwe no woyɛ ɔbaa na wɔ saa ha yi bi a kingdom cold capsules ɛduro wei ano nam kingdom duro no yɛ sɛ wontɔ bi a bowura baabi ɛtɔn aduro biara na kɔpɛ bi ɛtɔ deɛ ɛtɔ so biem obi wɔ hɔ so a ne sisi ana mesisio mesrɛ sisi adeɛ aduro no nyinaa nie ɛyɛ kingdom cold capsules mesrɛ wada sɛ wowura baabi ɛtɔn aduro biara na wokɔpɛ yɛ aduro bi tɔ a ɛbɛboa wo ama atu koko no ase de afiri nipadua mu obi so ana ne yɛmu bom na sum ɛyɛ ne hene biribi a ɔbɛfa biara no de na ne minim ɔbom ne nyinaa ɛyɛ koko wonya kingdom cold capsules na ɛyi saa haw no nyinaa adi firi mesrɛ nɔmba no ɛnie wo a wotie radio no fa me nɔmba no wo nso so a wohwɛ TV no number no yɛ 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and afei 0597 29 88 55 0597 29 88 55 no ɛne yɛ numbers yɛ didi dwuma ɛwɔ yɛ aso yɛ nti frɛ yɛ a biribi a wɔnte ase bi asa abere yɛ a ma no gu sika sɛ wode frɛ na yɛmboa wo na yɛnyi haw no ɛmfa mfiri nipadua mu deɛ yɛdwu so no ɛyɛ ɛmaa deɛ no super tremendous capsule ɛduro yi ne nam no na boa aboa Ghanafoɔ ma paa na abitumi sɛ apremafoɔ a wɔ Ghana nyinaa ɛduro mu yi so ni
mesra wada oyi oba wase kekawo nsuo bi egu woni wukunu hia bema no nsuo no wose ko mu no a obetimi anyinse na eba abonten mesra waduro ni super tremendous capsules afei ubo se na niema bi yifiri wase ti sa akatoa wohia super tremendous capsules ubo se scent enka ewo wase ebema ne mpesa ade ko mo taka na gewe ya me kofa no na mesra wada ano aduro ni enti oba wutie mi a ho awu enya ma mema nko no ho awu me sɛnea meboa mmarima no afi wei mesumi de ho asɛsi wɔ sɛ ɔbaa biara na ɔte me nka ɔbaa biara wɔtie me no me nso so no mɛboa wo bi enti ɛmaa no deɛ no ɛyɛ super tremendous capsules no ɛno ɛna ɛbɛboa wo super tremendous capsules no ɛno ne bɛyi wo haw biara de afiri wo so enti me nua mo mmaa saa duro yi a ekuta me super tremendous capsules no ɛyɛ ɛnamu yare aduro a gonosyphilis chlamydia na ɛtete wo no sɛ wo a mepɛ saa aduro wei bi a ebeduru baabi no ɛde haw ɛbɛbrɛw wobɛhu sɛ ebeduru baabi no na akɔma obinyaba asi wo awɔ ho kwan unyinsɛn na nyinsɛn asɛe unyinsɛn na nyinsɛn afɔ wobɛwo na akɔda na nya ni yare ne nyinaa ne gyina sɛ ɛnamu yare na ɛha wo no wanya du papa te sɛ super tremendous capsules ya kingdom de abai ɛne ne maduru a ɛyɛ ma ɔba bi a wo hwɛ me nti wo ɔba na wo hwɛ me wotie me a mesrɛ number no ɛna gu TV no so no wo de frɛ me sɛ wonti biribi ase a wo frɛ yɛ a yɛbɛboa wo wɔ haw na sɛ wo frɛ a ɛnka sɛ maduru no benya bi atɔ wo he da bi ka wo haw no ɛkyerɛ yɛn wo ka yɛbɛkyerɛ wo aduro no de ɛyɛ ma wo obi wɔ hɔ frɛ sɛ ana maduru no menya bi wɔ he dabi wo de ka wo haw kyerɛ na sɛ wo yɛ ɔba na wo ɛnamu yare de a mekamfo saa aduro wei ɛna de ama wo sɛ ɛyɛ adu papa a ɛbɛboa wo ɛbɛyi haw no nyinaa yɛ den ɛde afiri hɔ na wonya wei no a na woanya kingdom garlic bitters and capsules no so de aka ho ɛbɛboa wo ama infection a ɛhaw no aseɛ timi ayɛ den atuntam ɛde ama wo number no biom ɛyɛ 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and afei 0597 29 88 55 0597 29 88 55 deɛ medi twa toɔ ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules ɛnie aduro wei ne garlic aduro edi kan ba Ghana first over 15 years ago ana kingdom herbal center for hu sɛ garlic yɛ ade a ɛyɛ ma nipadua no tete yɛ nanam no wɔn a no mo di agudie ho dwumadie so ɔbɔbɔ so okomirika me he so ɔbɔbɔ okomirika na osɔre na wonom garlic a hey wujina kyerɛ sɛ ɔbɔbɔ a omrɛ okomirika a omrɛ ana afei so ɛyɛ ma yɛ nipadua no ɛnam alison na ɛwɔ garlic mu no minua bɛma a wotie me wohia garlic ɛwɔ nipadua mu ɛno nti na kingdom garlic bitters yi ba yɛ aboa manfo bebree yɛwu hu sɛ garlic ne ɛyɛ aduro ana ɔde nnuanunuro vitamins aka ho enti kingdom garlic yɛ hu sɛ kutami vitamins wom magnesium wom nnuanunuro bebree ne wom sɛ cholesterol dɔɔso wɔ nipadua mu cholesterol no madi kan ka kyerɛ sɛ yɛwɔ deɛ ɛyɛ ne deɛ ɛnyɛ deɛ liver ne produce no deɛ ɛyɛ na deɛ ɛnyɛ firi yɛ nnuanim no ɛnyɛ ma nipadua no enti sɛ wohwɛ me na cholesterol na dɔɔso ama umogya ne ntimi nie afurisa ne nkɔ ma kyɛ kakra bi a wɔsɛ anansi akyeme nan anansi akyeme nsa wo nsa ne wo nan na yɛ titiriti wohia kingdom garlic bitters and capsules yi ebi wonum a ɛboa ɛbɔ nkɔmɔ ano ho ban ɛma yareɛ ntimi ntena wo nipadua nim enti sɛ wo asikyire yareɛ mesrɛ wohia kingdom garlic bitters and capsules wo akoma yareɛ wakoma ebo grim wohia kingdom garlic bitters and capsules hypertension how wohia kingdom garlic bitters and capsules stroke ana abubu agu fam a waduro enie oto ase twetwe a kingdom garlic bitters and capsules aduro wei ano nam na wonum a esiesio ema wutimi da wanom garlic nuro bebree beso kingdom garlic bitters no hwe na obohu se ye de no edamu sunonko yenso ne yewo aduro a eye topaye enie kingdom aduro a eye topaye kingdom garlic bitters no the capsules enie ese je no na utobia eboaw ema eyi wo haw bia ye den edi free so ntimi nuanom a mo hwe me mutie me opeye nuro ya Ghana ha de ba bia no onsa ebeka bi ato se opensem a mabeka mu nkyiremu bia ye nuro no kingdom
garlic bitters and capsules no ɛno no wei no mesrɛ wo a wohwɛ TV no sɛ ne ti no yɛ white ana gel no so no yɛatwerɛ kingdom de agu akyire afei deɛ yɛ capsules no a wobɛhu sɛ yɛatwerɛ kingdom de agu ho topa yɛ no wobɛhu sɛ yɛatwerɛ kingdom de agu ho wokɔ baabi ɛtɔn aduro biara no a wobɛnya bi ginseng power no yɛ mmarima deɛ cold capsules ɛyɛ kooko aduro garlic no ɛyɛ ma wɔ biara abusua nkyɛmfa super tremendous capsules ɛma a mowɔ ɛnam mu yareɛ mesrɛ ebia wonti biribiara so wohia me ankasa wopɛ sɛ ɔne me ne twetwe nkɔmmɔ me number no na ɛda aseɛ no ɛyɛ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 mesrɛ wohu sɛ mafiri TV no so a na woafrɛ me frɛ me na ka wo haw ɛde kyerɛ me na me so memmoa wo nti wo number no ɛyɛ mmiɛnsa me deɛ ne na ɛda fam no nti wofrɛ me 0597 0597 88 55 0597 29 88 55 and 0559 72 91 09 what your friend near no better chinkomo na ya boa ni etu yade na sente kingdom garlic bitters and capsules and a ginseng power e mema no na kuma sinsu oto nti ne be ma bia nkopa ginseng power na ne yere so ebeda na se yo be ma bia nkopa bi na wo yere ebeda wase aha ye Akoma 87.9 FM Onia TV Osei TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na afi utie bi no so ada yenua ba Justina ne appeal no or say please my auntie Faustina Hoda has sent 50 cedis but her name wasn't mentioned. Yo, and yeah, mama Faustina Hoda onyame onshra papa wisdom osma ko many be maybe 5 cedis maybe atum onso onyame onshra papa yeda se onso onibie nanso okakrawa wode atum na yede amano Khadija Ochre Khadija onyame onshra pa ena yenua bema osi e friend Steven Gbadego Steven say Marco menso made me 200 cedis atumo enu nti Steven onyame onhyira wo papa na onye wakoma so ade nyina emfa ema nti yegu so onfa wode ema ya ye twen eye Helen che Helen nyame nhyira wo Abigail Amoa onyame onye wo kese SK Safo Enterprise onyame endum wo na onhyira mo pa the Lord of all possibility ventures ye wo ko ho no onyame enhyira no very nikachumwa onyame enye wadum Abigailado abi onyame enhyira enti yeguso ada okakra wanhyira ye de koye yenua ban surgery no e de ama no se ebia wuhu wo school na wo ya de pa JHS who you say okay 20 okay yeah enti na person ka we SS no ka wo san ato aso na person be na ka be ye minti o ba chonka meto aso na person wo to aso aye den nursing eno na wo pe I see so to aso a de kwaye nursing na yehunu nurse ni a okra crutches shene motu mu da yehunu bi da na yehunu nurse ni a sabe ne nan baako eni ho eno so ebi nsi da yade nti yade aka nipa bebre wo mani so ade hunu e de ahye baby ya amen 23 years with this way ya baya ne den yade abeto ne kwamu ne nan no de se ya anya ye betwa eno nti na this time round ye ni abre se ye baya de amano no ye betwa se ya anye omu betwa ne nan ne baako e de efri ho oroma monemobo hunua mobo se de tie bia no eno nti na onyame ama adwuma a wo ye no konkan na wutu pon kakra no se beya se wobi eho kire no a onsu benya bie na wode aboa no eno nti fa wo kakra wa onsa besusu bia no fa etu maye na yenyigi emo aboa no God's Funeral Home eye adaka fia enei se wo bibi awu na wo pese okokọ ye we yie no a me pa cha ofa ye no contract ni na eko dan wo no omo beye ne kama e de amount eye God's Funeral Home adaka fie ene ho
wɔn wɔ asafo ɔbɛn labour wɔne nkane cocoa board ɛdan no ɛna ɛhwɛ ne mu yɛ bisa uncle ato fɛ 0322006221 anaa 0243737457 na also ɛkɔ. Sanso ɛna hepasco ɛyɛ brɛboaboafo ɛno nti bɔmmɔde asɛ wobɛma wɔn nsa akɔ hepasco capsules no bi na wanonom doctor wayɛ adeɛ paa enuane enuro nsu a yɛnonom painkillers no ho nneɛma no ɛde ɔhaw brɛ yɛ yɛfuru mu nneɛma no paa o ɛno nti ma nsa nka hepasco ɛba capsules no bi na ɛnonom frɛ 0557453579 0557453579 na mmom pharmacy bi ɛma wobɛnya bi na namba no deɛ biribi kyerɛ wadwene afrɛ doctor na ɔno nso ɛmoa ɛwɔ hɔ saa sanso ɛna Kantake Eba and Pharmaceuticals Research Center ɛde emulator eba supplement no wɔde aba edwa so ma wɔnsa ɛnkabi ɛboa with general well-being na afei hepatitis ne arthritis ebisi immune system no nso ɛyɛ emulator eba supplement asɛm ne yɛkɛn onua dɔfoɔ nonom bi na entumi ɛmoa wo paa wokɔ pharmacy a ɛnyɛ na bibi kyerɛ wadwene afrɛ doctor 0555 610 592 0555 610 592 open pressure edro ya mansa nyina di ho dance etro do 3p garlic mixture edro no wo pressure no was so menses no why kese do stroke asthma anansa wodwen so a wote yawo a 3p garlic mixture one garlic natural plant juice and ye dia fry ye ubenya bi ba bi eto edro bi afre doc na ginchire mo foforo 0248 928824 0248 928824 Dr. Moa onyame onkoso ada na onchira Caresic Ventures yen ena ye de Zahara mixture ne G capsules Zaraman capsules ena fe hindi herbal mixture no abedwa so we enya adura afe na abadu dada na se de esi ye adwuma ntimi nuadofo adanse no che wotwe hunwi ma wonsanka Dr. Moa nre ibi enfri Caresic Ventures Zahara enupa fre 0246 348334 0246 na Emma wonsa enka ebi Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules agan eto sen Emma ne memedra esiesie Emma ne meme nyina wo pem sciatica yade no etutu anampokra se koko ebeko oba atenka ba man so atenka aba na eye agan Siemens Vital Herbal Mixture Mr. Wada obeto bi ba bi eto adrobia 0240 616061 0240 616061 ABA back clinic yes when any hawa bomodi answer will be ABA ye bema wadra when you know problem ni na ebe fi ho hypertension stroke prostate liver ne kidney yade ABA back clinic suffer 3 days suffer rasta or tun and suffer sebra kumase kwada so dwena se obe main market no 0541 565 199 0541 565199 na fe haxa mixture ne capsules no so all satan fodro no etutu all sat deku di amount woni mo bi a owo all sam so ene mentonchia man haxa mixture ne capsules no ebe obe free all sayade ne mu prekope ba bi eto adro bi anya na frɛ 0240 238310 0240 238310 na fe yebeko power specialist eba hospital ewo na doctor kosu adua ya butu was fatty liver, hepatitis B, C, and A. I want a whoopee, also fibroid, kidney stones, but more than a tutumika, and Quababy and Yami, my yamami, a chedia, when you are debian so Kuma say, Ubenu Fe, yes, Busumchi Road, a dear junction, friend 0244 544 422 0244 544 544422. Nature say also one wansa akano ebibia etumi aye kama Akoma 87.9 FM etiefo madawroma yegusu ada ene yenko yenim ebia ene eye first day nti na wo mu aboa wo ho eno nti yebekọ so ato aso na emom no hye ne nso se obeboa ye wo kakra wa obi yebetwa ne nan dabi ade na efuro se efuro ne koka ne nsa no so a wo ka se ekoka ne nsa no so a eno so problem na ebeba ne nsa no emu eno nti na ye ka cho se ba bibia da uwo bia no bomode asese de tie bia no wo kakra wensa onso wo betumi ede aboa ontumi emfa kwacha sin hye na moto mu saa ana ontumi entra wo se ye twa ne nan no eno nti no
Mr. Ma Osro and Kawakoma Nabuano Emaye. Ekria numbers 0245 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849. Ako. Enchetiefo. Yare ya. Na Yeah. e kan be bra ya na me normally obi e wa amanem se ya na ye kan ho asem TV so ye kan ho asem radio so a ade ba ko pa ya na be pese tiefo nhye ne so no se obi de ba se ya na waboa bi be se won so de betumi aba na ya na de ya ne se on se eto da obi adwene ho se won de ohwe ne ho yi pa on de bia baby a wote no de enye den se bone be ba ho I mean obi wote ne so on ka bi nche maka akotwa fa no so ono so nya den enti ye enti ase amane no ho ene ye ne nam na kwan bia etimi fa so ba ye ma me bi se friend Mary Otu also ascending in the one thing the okay intimate mabo Mary Otu Mary Otu Yami Shapa I want to want to audio prompt ya so want to audio send a message ya be bodina what audio so ntima yenti ase e ba se ya se de uti bia bo bi na mama me nimo obi a ya bo ne pane a pane na me se kese yo se baby se bo amoya waka konwem waka konwem I'm sorry onka bi isi onka bi shey nya yade bia na be bo debi okobo pane na ya mo pane ni waka konwem we kra de ne nai ba ku sei no we no esa fon ye kete o pane no ne nai ba ku ne fon ye kete ma sei we no odi esisi ho yi the nai we no esisi ho and you many be wow me no obi de embassy ni e kan entra da bi nka de ope na se unni mo chena sema enka obe utese obi na mama ni man ka beboa no na ma me wo asem bi on udi ya ho ya ma nkofo nya wuyi di ne so mfa so eno na ye ni monyam ena ye nshira ye ka profokasa bi say legacy se obi wuni as we ja legacy a these are some of the things ni dinka ketimi bia pro de man nkofo dinka wote say ye kan wasem abaye ye na mane hunu ebisa ne school hun sem ne ade nanka so meboa sei nanka waboa eno chen say oh na obukade na motete edo so mo kire ena sikana obi etoda otimi asem obi last obi kan ka chen say ya dwene sa ma we mu de anka ya mo obi ada sa adwuma we ama ka nipa gana ko bo wuo no don't underestimate it yes adwuma bi on excesses a doctor for wo mo de journalist for mo de nurse for mo de na doctor eje 1.5 billion no me paache wo na wo hwe maami hu na wo hwe ne ye bia na wo hwe ne te bia na hwan no wo bi obaba ka tana no obi okura onim pass ni so to on there but ofi say mo na mo ye sa adwuma we ni kwa no ase enyam na ese mo ye ya ban adwuma na sa me kura me aban kwa kama close ne ara mo me na me aban kwa kama close da kama mo but ye no mo fi say ni panka wo mo no me say say wo ade bia on wo akira say mre ba wo ma na wo say sa na form and the message say wo say ye bibi say me de bia me can say me from where I sit as a pastor me believe say every opportunity bi onipa benya say give no nyame pe wo sa de wagina yi oma ade a yefe no oma ba bi obete say ye ka oma wasem bia say yi bibi ma obi ana ye bibi bo bibi no na nyame na pe wo hira okay if you say enye ba bia that opportunity na available ana nyame so po obi hira na ana oma na ye bibi yes say abribe obo say nyame o de kan ba obo say obi bia na nyame pe na hira na bia no oma ni pa na ye bibi o manipa se nye sika o de ne brebi o de ne nipa bia o de bibi ayi affordable asa na nyame hira no nti mama obi tie ya kan bebre yensu mu ade na ye hunu se etoda no obi yare ba na ate se de obi na obi kwatin kata ne ba se ya de o de payare pa you obi na payare na yare na wo no eno so wo de tie e ba bra wo no pe nti wo de nyam yi akwate obi de buompi na ye solve obi de se de bia na nyame de nipa na wo solve no de no
eba be yo so de the amount. Henrietta Ntiamwa ose was send 100 cities. Nyamisha. Okay, and say I've not heard my name, and also the Christophine Ejei was or the 50 cities, and Ebaye, and Emilia Ejei so also the 21 cities. Aba Enoch also so the Nadia Babankas got the by or Enoch also the Biaba on Tin, and Dan Gilbert also was sending 101 cities. Okay. Nyamisha mo pa said ye de si ho say ye beboa nipa no woka ho bi ene ye nyina ye boa nipa no nti de obeya ne se obeboa ye na ato obi ne obi ni mu kina obi ni mu adechiye obi ni de ewo ye ni mu a ebetumi ato wo so a wo so be pia ye de ababi emre bi bra bi kan o say na mehwɛ mo saa o TV so na menim se ene me so mani beba befura me aka se me so me metena ha na yamuwa me bi na wonim se o chena nka wo no so nani befura anka bia bibia ye bia ko ne ho hye mu bi Henrietta Ntiamwa Pachawa within the map and so the 100 cities. I'm sure. And Mr. Mandy, or say a friend, Mr. Eric Ufusu appear. Mr. Eric Ufusu appear, also saw the BB Babati, one first canoe out the line, 18, Mr. Ufusu appear. Nyamisha, Nyaminya Muyi, Mosu so you must say, na Akrane bre, we ni say, now we are Ning Canena. Unse otumi hwe ne ho a na wo hwe oso okomrika o picture no na wo hwe ne ho a na enne waka dan mu a obi okomrika de wo ye dan na enne wo koda dan na nke ye ka ho odin a se so ya nya exercise na wo turu mrika kakra na wo nante kakra na wo koba enti nka we de nke ye dan na okonya sa hawe nti o china asem no enu na mu ayiya awiye ne ne asem no Ladi the 50 cities ya Nyamisha pa Ladi Thomas 691 ventures and also 52 cities. Nyamisha Susie Nyamiche SO send 200. Nyamisha mo pa munye ni se ya maye na se di atubunu se be ne kakra se ya na ye di aboa no na ne nan no yentwa ne nan no yentwa Salome and Chiwa also send 100 cities. Nyamisha pa Oh, kakra me so so ye. We are see there ya pa ni se ye nyina ye sisu ne ye kona asa wo waka akiri. Mo ye namfo, mo ye classmates, mo ye abusua no. Na ye simo aye ko. Abrabom abusua mu. Na wo de hwehwe wa ye wu. Na yam se akola ye ote ho no mo na o kai se bia. Mindim yadro a owie SS. Se JHS ya wode ne ho toto namfo no ebi ko manim pa do be wie university kra onwie ya bia oda so ewu no hwe no ho se da bia wo fie na ohwe sinko be kana no duro sinko be sha komfo bitu na mbisa se na so opportunity but on to me nantin kwa ha nti wo ka komfo de na mbisa se ne nan be na nka be gina so o mo sha komfo mu gina nan so na ehyew ntinka nan be na mu se wu ja coaches im kura na wotofo ntinka de na de be gina konya no so de ahoma na so kom abrabo de nipa du ba bi a sa na agene no ba unama wote wa no nko an kasa gu asum sa ba de be ma sa de we free na dwunu ma ne se nipa e be kono moa ye be so akoda yi mu na yaboa no na onu so timi ni nipa ananti bi onu so yi onu bra okuta saade ewe enya accident no nya yo o se start pompo e bono ana atwetwe bono ana sa se na ade no esei ne du se nso a em se jama rubber no ehye se de nyamisi ye kotodwe no ehu na nipadua na se de nyamisi ye no nyamisi ye nipa no a bibi trigger kitwa bi na nipa so fasa enti e besro entwo na amode a won fa bo awunia na obi nim jonko ade be chisu ama obi ye besre kakra bi a wo bia no fatu futu na yemfa nko sabu frɛ yare ha ye Canada se de ode be bia
yɛde yɛ adwuma na yɛde san yareɛ deɛ ɛsɛ de yɛ bi yɛde kɔyɛ na hyɛ awurade animuonyam maame da ase meda ase pastor ɔkyerɛ daako pastor ɔkyerɛ daako asɛde message sɛ ɔno nso asɛnde no deɛ ɛna wɔsɛ wɔsɛnde 100 cedis ɔdisika no baa ɛna ɛdin bi aba ɔsɛ Glenn GLENN okay ɔno nso ɛsɛ ɔsɛnde ebi de aba okay maame nkɔ mu na me de wa na me hyira mo ma Cecilia Williams ɛde bi aba Aisha Mohammed Maimuna Ganyo Justina Love Akosua Kujo Abibata Sadiq ɔno nso ɛde bi aba ɛna said Angmo Tete ɔno nso ɛde bi aba Suleiman Kasim ɔno nso ɛde bi aba Gift Day Benjamin Owusu David Ekwiamoaboaten Mary Eche F Thomas 491 Ventures Lydia Kumsen Mustafa Mohammed Sandra Yameke Adishie Fashion Janet Labi Majid Training Enterprise also edit Nadia Abba and then yesterday ABA na unya NCSA wo ho and na ebefun wo mo nyame ya adoma efrich na kono ye bebo so kopim say ye benye sika no hu ebe nka nyame ya adomo a enkodire ene na awotwempo na yatumi anya sika no omo de ko hospital ho hospital de o sika no omo twen eba nne ocha omo beye ede amano Maya ntwa ye beye and 23 years ye betwa ne na free sesi akopem da ben madawroma iti boaboa wo ho ebra ye sorry de owo bia no wo betumi ede aba 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 Sadia yebubo dino ochina bia yantumi abo yebetwetwero ni nyina na echina de beba no nso ya sign abobo ede aka ho osoro enhiraw se wanya akoma pa odwo odo ahobrase tima ene ayemuye akoma se wo bebo 2026 osoro onya osada ya sorry so na ya de dwumadia aka sports atwaso media eye Marcus